ya ye ka sei oman no ye nhyehyeye na ya pe futuo bi ye paw futuo bi na saa futuo no de oman no ewo ye de ahyase na ye de atodwa ama omanfo nso de wo no ye nyina ya boa na tumia ketafo oni a onumu afiri mu no onom nso abusua ene wo ma na arehosem ene nisutie ena sesei de ato oman Ghana papa ne she Ghana fo nkran ye nyina ye ye hu nkran na ye mpagya ye ho na ye nhwe baabi a susan de brode hono befa nti adofo sabre ye ka sei dwumadie no aba na wieye saa no ye ntoaso ena ye betoa nsoso ewo afidie yi so na ya no aka ye ache ne nso se ene eye fiada ene eye bosomi a eye bosomi ngotwi ne da etoso edunum ene na ye pai August bosomi ni mu enti sabre mabedwafo wa ha ewufosom ene nkaye twato a esese ye de ma nipa ngotwe a elupri ede wonom kohwe ho no yasie mienu enti akristofo nsia aka no na wiei wonom na ye kwa kusi nti ene ise ne soja oba wono no ogina mu na wahwe enhyehye ya hodo ene wode tuudwa se asofo ya wonom kwa akoya wufosom wonom tu woni edi animu asofo beba emu no beba na afi yedi akire atoa so nkakrakra te se de na nampofo age kan ye no modemo kwa muntwimi nya no enti wenu nya muntwimi nya muntwimi nya momfa menku enti we kona na ye de wonom beko na yakọ akokora won enti sa ni pensi a ene ye de wonom kono eye Sergeant Ernest Ado se ye ka sei ya pagya ni dibre ni mu flying officer Tumampedu ono nso ya pagya ni dibre mu squadron leader Peter ono nso ni dibre no ya pagya mu afei owura Samuel Aboaje adanse de hye ya nasem na ya Dr. Samuel Sapon nyame mfa mu kransie wate ena Dr. Edward Omane Boama soafo a wohwe yaho bambo ho nsem so se ni pensie ena siseye ye de wonom okọ ye twi wonya na ye de wonom akọ okrayo efrifie okrai ofrifie me kwabo wantumi ama monhwe de ba mu owuo wode ne nsa nwunu no wakọ akoye kwam nanka wono a wokọ ne wani da so mewo echira meba no eye meyere ho na meba echira meba no eye memma ho na meba echira meba no eye mabusua ba me wo faase bia na me maame bi o nanso adei yentu hu na yemfre Omane Boama yentu hu na yemfre Dr. Samuel Sapon yentu hu na yemfre Alhaji Dr. Ibrahim Mutala yentu hu na yemfre Alhaji Muniru Muhammad yentu hu yemfre owura Samuel Aboaje ana Peter squadron leader Tumampedu ana Ernestado na yenhwe omumu de obeje so ayese wugina kwayem se wotiem penipa amanate wonka wa wote wa wo honka ejijim watu hu no obete se hu no ejijim kwachire hu sa se wo binso ewo baabia oje so ne beye ya wono nso to ni hu kire se menso be wa ono nso de ne begijim sa nkakrakra ansa na aba beduru ho nanso ba mu owu de ente sa se wo ye busuani wo hwere won kwa na wo koduru owu kwaye mu a eye won konkonko obi ani ho owu adofo etese techere masumuja emu awreho die ye pibigu na ya minibi enti ene adehye
ene amantiaseman Ghana yɛda so te aseɛ na yɛwɔ nkwan yɛde mpaye ene enyinaso pa ebe kai onomo a sisei wonomo ahwehwe na woda fomu yi se be ye odoma nkoma ebe kai won oba de achia me akra yo ya ya yene nyame ase ne yenche yetiefu nyina na abusua sabri o ma de hye afiri mu no so yemo mu nyina yakọ na yemo mo hyeden ne yensere onyankopon opepa ni wa mu nusuo no okyekyere akunafo ani nyanka ewre no onkyekere wo mo wre mfama yei na o mo afiri mu no so yemo mo damri fadue na yensere wotwedi ampo onyankopon so o mo ba saasi semfum so obi mpo no o mo ye ya onyankopon no amfa nche wo mo na o mfa wo mo ensie ba bi pa akra ewuo bi eya ewuo bi ni ho a enye ya empo abrewa mpo wu a eya na emom ewuo bi de ya na ya dutwam sa ewuo we de ano hye na eya ya pa ni senti ni sei ewuom se ye nuanom nkramufo nka wo mo de hye firi mu a wo mo de ya no wo mo nche na no so nkyere se obi nkɔhwɛ nanim ewuom se ya na nya dom ni nyina ene kɔhwɛ nanim se nea ebia kristofo ye no no na emom enipa bi wo ho kwan se wo mo kɔhwɛ nanim etwato frise ba ne saa wo mo kyekyere ne ho ne nyina awia wo mo gye nanim ni nipa dua ne ni nanim dua no ema nipa bi a wo mo se factor no ekɔhwɛ nanim ansa na wo mo de akɔ ye mi kan enkramofo no wo mo nim ne de akinye bi ani ho na nso ye misa se we no ye nyaane saa afi we ye sei we die no ye nyaane saa ye nyaane saa se ye nyaane se sebi na mo aya ho no hye ya na ye nhwe kristofo de no ene kwa de nke bobo ke bie so enkampanimfo asebe omo free pray no obi eni ho ya abanwo a o obi eni ho asebe wo ye nipa hunu bi kwa menka ne saa endi kesenka nyame to ne nsa frɛ wo mo kwan foforo bi so a enka ya adwabɔ enka ya yikese ena nka amanfo obekɔ na nka wo makɔhwɛ nanim etwato na anim onyam etwato no enka wo mo de ama wo mo sɛ de etwro ne kan sɛ wo firi mu na wo anya sie pa sɛbe opoma ekura wo so wo mfa so kyɛ wo no enka wo mo so benya wo mo sɛ anim onyam no na nka be wo social media ne nam ayi ase bloggers yi na nka eninamu anipa yi ase nipa bayo na nka wo mo de kwa wo mo boye na eninamu na amanfo enso so yemu sɛ ye ho sɛ wei ye nyaane saa na ye nyaane saa good sabi nipa timehye na wadane sabi enso na ye di sofi na etutu ba bi apɛ no ye wie kura ye hu sɛ Krobea nie anaso obo ade kyea me ni anaja kwa me ni o no an sɛ yaboaboa no na ye di agu sabi botom na ye di aba awuramu achim ni sɛ nea ye chim koko anaso banche wo bi eja besiri nyankopon sɛ na dawroma on kyekyere ema titiru ema a ewo mu wre na ya sere wo man no se ema ye nka no wo ha sesi ai na ye nyai evise o man ni dwumadie ena na wo mu kwa akodie eba se ya na wo se amanyosem ne da nkyɛn evise ebetimi ayewo ena ebetimi aye amanyofoforo ekuom enti yensere na nya se ye besom wo ha ya na yejai na ama se memfa ne se aban foforo ba enhyehyɛ ya aban na ye no wo se bia onye aban we mu nipa ndi sei sebe ya enkwada no ebedi ye evise se nka amanyokuo no koe na wo te ase a enka se ne etie bia baade kura no a enka wo bedo na wo de ahwe wo ma no okay. na so amane sa na sa aba ne sei dia yemfa amanyosem no nto nkyɛn na nkwada no ba bia wo se wo mu duro no wo mu nuru meda se ye ya ye kasei osoafo a ono na ohwe amanone ne manfra nsem so foreign affairs soafo no
Samuel Okujeto Ablakwa or the atu justice say ye ka say ye per independent investigation into sasem we ya SE enti oman Ghana ene America man no akasa ya contact wonom say ye behia America experts say wonom beba beboa ye na ya study na ya ye analysis of the black box ya yensakna of the military helicopter na crash you know na ye hunu adekode pa pote bai enti formally ya tre to the Americans say onomomra na experts emeboa na ye hunu DSC kire say asemi ba ye no ye twena basane asre ensemu ebinom keka baabi ebinom de to eni baabi ebinom de wura no emun sem doso na emum say yesterday a enumum ebeboa yen eja kwa me na menase emofran fa biani si jaso me kopato so ye maba me ba ya yatoe adan ya abo bi achie nu abo bi achie nu ono awo no ano abo bi achi no abo bi achie nu na o se ne Ghana abo nyenyen abesene pa na yato no na ne se de wiase asia ye no medwene ho a mente ase ya mabusuani nyina ya akọ na mo mo hyeden no mo so sebi imprebiasa obia krasenka obedani dem na nka wato no kon na nka wuo na wo bia ya de na so je wani tuawo na eje demu a wonyare obia ntutu ammo wonu obia nkokon sebi wonu obia ammo dua na wani tua se je dadie nu wo tiam woni dem a wo tiam je fo ne hwan na eba na se obi mpo eba mpo a hwe ba bia de ne kotoye yemi se kwame ade nim wo se ofiri woko no be se don hwiri mienu ansa na mu duru ho no mko duru ho mpo obe tempo wa ben nipa na wo bi ya na nso ye mpanimfo ewe die de mo da kana good memo busafo nyina yakọ titru emofra na omoje omachiri no na ndu fi se ko wa nkra omoyere mo se omo busafo se wo chena kura me yewe o won plans wo ho wa hyehyɛ ato se me ko ba me ni we be hia ye pon kura be pon be 4 e pon 4 na 5 me ba ma yakọ yewe na nso fofi anto ata na o garaba mo wa ye bibia to dada o wadu owu de oduma nkonkon anenim da bia meka me se ade miensa penanya oduma nkonkon de sie ye o ade be kun owu nim ba bia wo be wu ada unim ada wo be wu no so wunim sa ne o ma miensa we oduma nkonkon de sie ye ndu fi se mpanifo enim se kaza de o mo kwenka nko wu ankom beko hwana gadne ho beko akote bi yeah o mo nim se adu prei ne be kun o mo ankom befro komo fro omunim se sa break ko mu na nkom ko wada nkom be ka sa mo ko na nso ye hwe dia besi ye mabusu na hyedin okay na wo se Ghana for ya dia mana ye fe pa wo se ye hu party A ye hu party B ya kan bom oba de obe dia ko nyani bi ko de wote so dada de wo ye sei o nyina kan bom ye nyina hyebirisi ni kobene aye jama jamfo nti sa wuti baby na o mo bi si wati se fatu kuku nua wei anka bibi fa nkyere wo okay Matia Bru medase ene adofo de adehye oman Ghana ewo eyikasiem ti se ne yete no na yafa ama motie bi no aha ye 102.9 FM aha eye Otech Asem Beba Dabi dwumadi no adofo ye de ahyehye so ma afidie ne na hanam ntwa me homra na ene yentoaso apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber?
India. I was a immune system. I strong the beer. Antipavi. A support immune system no. Na plasmox no so to malaria no good. Malaria symptoms. At a say etipaye. Afia one more tour and one numsa. Achakura 4 days. Na pavi and the plasmox mixer. One no to malaria and asakura. And yes, I be a doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quada when you feel to me income. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jodian Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. Oma me koto obi mama mano. Owe jajai. Abua wa mo se what to make in kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tre wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Nina. A free basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine soa, or ni English nom, and maths nom, me say, books to be anywhere. Perfect series, any B, na GS, and Naka, and so I'm approver, into a batter pian koto be maneba. Hey, and na so we dear, so could be crab to me a could chew a cotton. How many students who? Na, and no cradi, what tip one to say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master kuswa, a here one more, at to phone call put to a station wa, and crying down so mine. First up, and your mama beer, your tonto books beer, for 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixer. 102.9 FM. Hepa Plus mixer. To malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busu bi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je ready pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apem for about or more manufo. Enu kwada we ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na herba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDAG Ejweden Kratwayatu. Odofo, mami misa wasembio. Da ben na ope brese. Ukoyisho unipadua mu. Sede unipadua na kwa na hoden sitie. Obrebo, osa, cholesterol anasa de dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center di ama say enhwemu bia bramien chen ma yen hwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofitem kwese bibia de yie na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem ye timi asra no by grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwe area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arafoni adeshe sabri yakoya yaba. Aha ye 102.9 FM. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi no ena adehye ye sha asie na enawia yi sene modi nkan atie dwumadie no a efra no pa no abeduru sampempensue no ene dwumadie ne nsakira ya abem ene ye di dwuma no tesa anwonafo asa no ye bekọ yanim ye beba ye chi na ya woso ye ho ama ye fa ye de se be ya botaye no yensa ebetumi aka adesua ne ade kire ne de ye beye bia no ene ye besua
na yasan akyerɛ yɛn ho nso ade enti na wie sɛ won join ya keka ho na bra yɛn Facebook ne so ana YouTube ne so o hwehwɛ Utech 102.9 FM on Facebook ana YouTube na wie sa abre ya ye ka sɛ ye stream show no live sɛ ye YouTube ne so awie adwenkyire bia wo no o de betum ɛwɔ ye comment section ho ama yɛn ye begye na yakan no kama ɛwɔ afidikasie yi so ne yɛ de ama wo na wadama YouTube ne so no ɛyɛ akɔpe link no fama wunianom ma wunianom nso fama anuanom na yɛ nyinaa yɛ nka bom nya bi hwɛ ne nya bi nso ntie ɛbɛ kro na mu no wo comment no na wo subscribe to yɛn channel no ɛno bɛboa ɛma da biara da yɛ bɛba live sɛ no nso benya notification no nso watumi anya akwanya no na wo nso awura mu bi na yɛ nyinaa yɛ ka bom na yɛ kyerɛ deɛ esua de enso wa afidie yi so say ye Facebook ne nso so a eya share wadawroma share ma wunuanom ma wonum nya bintie ma wonum nso nya binhwe fa comment tum wo comment section ho na yenkan na afei so no wa follow ye wo follow ye dia eno nso beboa madabia ye hia onso watumi enya bietie enema hu ben mfensi sawia ewa ahoma ne so ene wo kire se na ya Krobea Asante ene ye mawuda wo yo ye mo awoda pa ben fensi Nyankopon hyira na enso akra Krobea ne mewra ho mawra ho ni nyina ne se asem kese ena ato omante aseman Ghana ni nyina ka ho bi na enso obeye the day amankwa positive no se akra Krobea this week may have knocked some of us down se wo hwe sa na wo twi yi a ebetumi abase ediyemu bi atofom nanso ma nimfa yenko nemum yema ne nkyere yem bibi de do beto fom no wo hwe sa de kodie yie me na na kwadwobre nya kan wo se ba bia wuduru yi a wo hunti ye hwe ho no next time muduru ho amani na ho na hwe ho yie na akina bi wansa nkwa ankopa hwe ho bio ene Paul Akon eno osi akra Krobea usho yi ye ni je ho pa ena wie ye ni nyina sa ahia bio ewa afidie yi so ye nyina ye ba besom ye besua de na ya kyere ye ho nso ade ogoro mensa enso ewa ha eno o kyere sa akra ya Krobea Asante awie yi ye ma wonso wa hebru na usho no yenso ye kan ho yenfa se da maruade Nyankopon se nenso ye fiada Prempe Christopher eno was good afternoon na ya Krobea Asante enne eya rehoda ye mpanyimfo a onom ekonya asa akwanhia no Nyankopon emfa won kra emfansie na kwasi ewo South Africa Pretoria eno was ya Krobea enne wiei menso me hwe live enso ewa afidie ne so ene Facebook so fo nso wo ho ya wonum nso monitor show no mu nyina ye chiachia modam asema mo akwaba awiei ye bekan mo nsem a mo nso mo de aba ene Be Love Radio for Spain Nyankopon hyiramo onye mo kese se ne da ne da mo fa ye ndwumadie no sa nso na United Kingdom for GN Radio Patmak Radio Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ene Sahara Radio for ya monso mo UK awia mu nyina nso ye chiachia mo bom abaso ene mo nepa monso moyo awia yi yenuanom a monso mo wo France man mu dache hema o Denmark ena Kings Radio ni TV enso ewo France man mu afi Rakus FM Belgium onso ye chiachia ena Sky FM for am Columbus Ohio United States of America for nyina no mu nyina ye mamo ha echia mu eburu me de Krobea nana Yaw Asante awiei oje aman majimadwa apese makana na matenase awiei Krobea jata me ne wahia wa afidie so a ye nyina ye ba abesom abade achia me agra awiei asahia bio na enne ensamo nso wo ho kire se Krobea Asante kotoko aka wo se eduru memene da anopa na nondunu nyabo na emema mre o ye kɔ na ye pagya de no ne ye de kɔ a wuduru asie kwan ne so na hu se tabiri wa bi da hɔ a wada ama ya tabiri da sebo a wo beduru fie a wo bepopo nkwan enti sɛ ne aye no eye som ne ye som
sabre ye kwa akopɛ enipa nsia no korabe nanso de beye bia no esese yesua de kyerɛ ye ho ade esese yesiesie baabi ne janso anto baabi good enti enawia yi adofo saa pepepe ene yahia ne ye ba bɛyɛ no ene estasafo akyerɛ wo United States of America ɔse nana ya Krobea Asante mamu good morning ya tie buru na mo hote sai wo Ghana o ya miadom ye ho den pa ene eye somda ye ba be som na nawia yi ye won komobo mewo mawura bi ewo manim ha Limbo Wave Enterprise for nyankopon hyira mo na onye mo kese krofro mu amubutuo na mo bɔ mo adwuma yi mo ana mo ni shinola edi animhwɛ ho na mo anso ena mo ben IBM NJ eye mo adawroma ena makofa mo tin tissues no edi aba na wie ye damo ase eburu me pa cha wa wu tie mi a wu hia tissue no edi ba akopɛ na se fata se ba utrim eno ne mo tin tissues se no no ba utrim saa ye woni ti ro wo ho ye wode ye using wo kitchen wo ho ena hotels for any restaurant for twa bar for ya moma mo tin tissues no emmen mo pa kire se eno na ye moto kama what you say ena ye ne anso ne ye de fit life natural mineral water ne nso aba se wunya bi na se wonum su kom de wo a eya anom fit life natural mineral water baby edom wati ahia no moma yemfa fit life ne bi mra ho na eye very very pure what you say so refreshing ya filter nature no ene ya bottle for donti jibenom mumetu bi nkoton monto de nkronkonko di mudwuma ye number ne ye 0550 115 013 ena 0595 850 042 na one yen akasa oba akwaba ohote say ya no abi wa no amame ote udi de say Mariama Amadu ofri he na ba ha Mariama Barkese Mariama awiai die na du free Barkese abaye nim wa afidie so kan wasem na mentio me ba ya untina me ba cho mi kunu wi ni e cha japade en mai asa me dabre no o ma di afa ya wina se boye panyinu wo ifie ne de maame ne maame dampon baako mi kunu kra de o che no maame dampa miensa na mi kunu panyinu se da bi wonte ase na o se san no maame dampon baako no mai baako ya to alu lenten ena omudi asase baako kan ho se eno soso ye mfa emire dro ye mfa kan ye de no ema nkutu sonsa ene de betana ba bi nti wo mu ana me ko ho wo mu ana makɔ ho me ko no mo de ba bi atɔle adulenten no mo duadua aburu ni nkuruma wo me de mankasa ma ho bo anson ke wo mu ana me san ko hu se me kwa man ko ho me ntan ko ho sa nti obi na be ka kyerɛ me sa na me refie na de ma wo no mpa na me so ade me mpɛsɛn me pɛ ma ho bo ana nson ye yese me mpɛ eno sa abesene ko he na obi kyehye dan wo ena me ko me nkwa ma anko me ne me braba de ye de ma wo no de de ma me no na ya to adru lentil no ya to adru lentil obi ye dey obi AC nti me ko e no ma anko to obi a wo ho me ko to nkwala ne wo ho no ena me san ba nti ma fie na me ko me kunu panyin no ho ena me ko no ofie na me seja me cha me seja me ba wo ho me ko ofie ho me ko ye edan no ya si obi si dan me nim ni pakoro ena wo se ena yaw ene be ka kire ne se wo si dan no na ne de na wo si wo nwie wo wia wo betu na de me safo abre me ena me so wagya ma nya de ama na anya me fe minimu nya ne te ya me nte baabi ya wo me number wonti me makro be frɛ me phone so aka bibia kire me se bia se mpese me yese ne se na me so me hu ma dwena me de me ma wan ka hwe an kire me mi ko papa no ho no ansa na papa ne ka kire me eno atikwa wanti me amba me ho me ka bibia an kire me ko pem na me dia ba he ya ba ka se se me wo nante ba me ho so amba me ho amba mo me ka hwe an kire me eno no ade ne pe wonu ade ne pe siye nti me ko hunu ya me ko mi kunu ho na mi kunu se wonu be ka kire ne se o si ne dia wi wotu akọ no de me safo abre me
ena meka papa se wanya de se wotimi ma ne kwan ma ne si ade na wasan ko omfrɛ me na wone menka na bia mepena na mempene muso ma amfrɛ me wasi ade na wie ena je mayende na me de me church na me sɔre ba me fie nti waba ofie na ye de ena me de ba me fie nti me te wa so ma hu hwe ma nte ho hwe me ba ya ba me ho a me ka hwe nti wo mo a che na nsia na me san kɔ mi kunu ho sɛ agya mi se mi hia medan ena wasi mi nya abotre wo be hunu yaw no na one na kasa ma nte hwe me san kɔ bi ba be ma no so kɔe papa no ka sɛ wo no asɛm wo ntimi kɔ de kɔ ma na bi wo hɔ no ma nana no frɛ me ne me ba no ene yɛkɔɛ na meka kyɛ nana ne sɛ mesrɛ no wɔnka kyɛ yaw sɛ ɔmfa me dan ma me nana ne sɛ ɔfrɛ no sɛ ɔka kyɛ ne sɛ adan no kɔkɔkyerɛ me ɔnya 2 years na maba bɛgye me dan nti sɛ dan mepɛdeɛ a memɛtua ne ka na mememfa dan na menya ready nti na dan asase no ɛda hɔ no sɛ mayɛ ready deɛ mɛsi me dan na papa no ka na mede mesɔre baa me baa bi nti mante ho hwee biem ɛne sɛ mede baa ha sɛ mede bɛdan mu no they say die nti no aba ha wo de bɛdan yɛ sɛ me dan na me de meje okay ma yɛnhwɛ ade bi papa ni wu ya yɛkyɛ agyapadeɛ no wo one papa no na mo wɔ masɛe me wɔ miɛnsa one papa ne wɔ miɛnsa ɛna yaw no nso ɛyɛ papa no ba panyini ana ne mampanyimfoɔ a ɛnyɛ deɛ wo na awo yɛ papa ne ba panyini no nti na papa ne wɔ mampanyimfoɔ ɛne yawe ampɛsɛ bi hu sɛ mampanyimfoɔ wɔ hɔ ansa na wɔne wo nso ba bɛwo bi saa neteɛ okay enti bra papa ne free mu no agyapadeɛ na busua ne baa mu ba bɛkyɛɛyɛ na da mampanyimfoɔ no yɛ ama wɔ no mu bia na yɛma yɛkyɛm yɛkɔ yɛnkyɛm pɛ me ne yɛma me miɛnsa deɛ aka ne nyina ma wɔ mu yɛma wo miɛnsa sɛsɛe kyerɛkyerɛ me wo miɛnsa ne mu ɛdan mefa sɛ dan baako da miɛnsa kyerɛ me mu yi ɛdan no yɛsi dodoɔ sɛe na awie na yɛ ɛnan ne yɛsi awie deɛ yɛ mmɔɔ so no ɛno ka ho num ɛna deɛ yɛabɔ so no yɛmaa wo mu baako ɛne yɛde deɛ mmɔɔ so no ɛnso maa wo ɛna deɛ ebie miɛnsa de maa wo ɛna wo mu maa me asase baako ɛka me de na sɛ yɛsia na akɔyɛ miɛnsa yɛmaa wo dabrɛ a ɛyɛ asase baako sɛ hɔ nso munsi nka ho okay ɛna deɛ aka no yɛde maa hwan no yɛde maa wo mu bewe no okay na dabrɛ no ebi ni hɔ a na nka yaw betumi akɔ akɔsie ebi wɔ hɔ sene wo deɛ ne nko ano ɔyɛ na dwen so obisi ebi wɔ hɔ paa ebi da hɔ sisi ameka sɛ na wokɔ wa anka saa nkyerɛ wo kunu panyin na wokɔ ne hɔ no me kɔ me ka sɛ gye ne sɛ asase bebree na da hɔ deɛ na hɔ nko ana wo mu besi dan no ɛna ɔno yɛ aleka sɛ dan ne pese gu nti na ɔpɛ sɛ wosi de tare wei no ɛdan ne pese ebu ai nti na wopɛ sɛ wosi de tare ɛka egwe no ho na sɛ wei na anya kwan de ambu na ne yɛde nti no amebɔ wa mane ansa ɛde nti a ɛne de minim okay na saa dan no deɛ yɛwie a yɛabɔ so no yɛ yɛma wo mu baako no ɛno mo de yɛ dɛ ɛno me de ma han o de ma han ɔno kwa na ma ne pe onipa de ma no okay na asase ni mu baabi ɛsɛ sɛ wusi baako nso ka ho na wo ba benya miɛnsa no ɛhɔ mo de ayɛ dɛ ɛno so yɛkɔ onua we nso asi onua foforo nso asi yɛkyerɛ wo sɛ aha na yɛ asase na afa ka ho no yɛkyerɛ wo yɛkyerɛ wo ɛna ya onua kuma asan akɔsi hɔ ɔbɛbɔ wa maneɛ na no nso waka kyerɛ wo kunu panyini ɛno me kɔ hɔ a me kɔ me nyina me kɔ ɛna wɔn we ne kyerɛ sɛ be ɛna gye sɛ me wayi me be pagya dan ne firi hɔ hwan na ɛka saa we no we do kɔsi dan yɛ fɛ ne sɛ kwaku se gye sɛ me be pagya dan ne firi so ne dan na wasie no gye sɛ wo be pagya firi so aha ɛna me sɛ me ntimi pagya mfiri so sɛ wo na wo si ntimi de me ntimi me pagya mfiri so ɛna me de me twa akyiri ɛna me tɛ me baabi Otech 102.9 FM. Enti ade omo pese de ama wo ni nyina wo mo gye ka wo mo de ho ana. Sɛ de wo ma gye
She said, when we are by crack catch me baba and say, when we do back, say a cocoa to crown ye indeed a Japadi be with you. Woman and wood doors into money while Japadi. And I'm still say a cocoa to knock to Jamamwa. Me ba betala se me ndabo ntene me man so ye be dafie papa no wu wo nsem ana no mo gya awade dabi ni ngya awade tudi kuna me pa cho papa na ankasa wansiesie na chi ansa no wu se bi awere bi ana bibisa wa anye enti ye fie mpanyimfo ene che japade do ti se wudie hia wo pa ne se dan na ya ukusi ye no mfo ade ma eno ane hia okay ene maame Mariama Amadu onna ewo yanim hawe fidie yi so emema we ye mo asem be ma bewu na chi ya na ensemo a eba no esoso na no na me namu na me tietie nsem bi wo panyini bi a na nsan wo wu ye bi mu na chiri ejapade na adane nsem na nse kai asoa ewo ni de obewu nanso echire no sa nhwe ya na ensem esoa okay oba de na wo pese obi sama Maame Amadu yo maame wadaroma efie na omo cheye no edan na omo cheye no wo de maaw ana wo de maaw ma okay say de maame mba samina me kwa awade bra wani kasagu ade me na me kwa awade enaja sana musunti na me wo akola no ntimi fa say ye de maame ne memba ye de maaw ne wo ma na je se sanya wo kan ye dan no ya maaw miensa o ye maaw ba ko ena na ba ko de ye nwie ene ye siko wie na fa na da achi nkwada ne nya sika pro to bi da no mo sia ka ho amena be ye miensa sabre no na sei na aye ready ne nipa damu a na eyeyi efie ni nyina si ho so bi o mame efie na ye dampon 9 na ye dampon 9 ena ne ye wie ne nipa damu a na yeyi mpacho an eno mu ne yeyi ba ko ma wo na aka miensa enti ena wokura ema no ana wokura ba ko no so efa miensa no ene de ifa se miensa ne di ma wo mu ene nipa damu a na yeyi no mpacho an eno ne de ma wo mu na asase no eye full plot ana ye half plot ene ye si bi aja bi full plot enti se wote nampon me fa ni se nampon enum no a ye nwie ba ko no a plot na aka ni nyina no ekodi wokura no fm ene ye san yi plot no dampon ba ko da bre kan wo de ho je se ye yi dampon ba ko no efiri a plot na aka no mu a de aka ni nyina ye wokura ene ne ma no nye sa wone wo mai montem te sei oh me no montem ye fine pa wone wokura ma no montem ye kama pa enti se montem ye de ne beba se yaw ekwa akotoa wo dan so ya wo no anso di ho dance ye se abusua de amawo na enso wa mebo amane wo se montem ye ntina mebusa asa no na me kora na me ntia ase me no wonte bone me no makora wo ho enko da untime makora wo de frɛ me na ka bibi kyerɛ me wan ka hwe ya nkyerɛ me o tesa dan na musi no bi a mama mane obi no bo mama ne afei follow up meba obade follow up to the mesan busa ye ya one oba ne nso ye fine dia ne ba ya wokote se oba no na wafa wo wachi ye saade no wantumi ankɔ oba ne ho no wankɔ frɛ no amusa se yawo adenti na de wo papa no mpanyimfo de amame na wo sen be hyehyɛ me koye ne no woni ho na me ka se me kɔ me kunu panyin no ho e ho na asɛm nyina akɔ wie nti na me say o me ban ko beba me ho amba me ho ko pom sen na me te hase okay obo se si e o mano miensa no ehe na o motie na he na o moda me pa cho be ma ne de wote me na wote me na fi
ɛna aban no so me ne ne aban ba ko nde wawale Mete se sia o mana ankasa de sa papa ne fie ho ne de o ba bia ente ho me ba bia ente ho sa ba bia ente ho o mu nyina san wo nchen o ma nyinyini kakra o ma nyinyini aban na da me ne ba ha no Aisha no kai chire no Asem Beba Dabi akra okay eja kwa me onso busa de opeso busa maami amadu ne okay okay eno amadu ukoto se ya o hyeda no de ne sikwan se ade ne ya ode o mani nya ya ojai me mba be yema de ɛna me se me kwa ma ankoto no nti me papa nso na ye panyini nti na ma me so me de ko da no na ade no amfa na ne se onka nkyere yaw se onjai mane ntoa so se papa no ka kyerɛ me se obesra ne se one day ne die no a wotimu na labans no wo de betua do ba be yewu ni na eso a wo de misafo ba be he me nsam maami amadu ma yenhwe ni sei de papa de kan ye no in this case sa dan no nye papa ne dia sei ono an na aginam na wache na wayi wo de dia ma wo enti papa no edi dance ye se de na yawo hyehye no eye wo dia enti ade nti na papa ne ka se yawo di dwato abesi ono mum so na me ye wo so se enti na papa ne ko si ne so no se won de mi de minja ma ne nsi enye hwe mi de minja me ba no enti owia na okwa no le safo na brem enti na ma no so me de minja ye no se won de wonsi enti advance ne so ye no ubisa no papa no kasa asa bicho ubisa se e bia ya o se wo tram mfie mi san fie nan fie mienu ansa me ne na hye bibia wonna hye saade no nti ya o si da no wie ya ko tram na di fie sen me da che mi ne minim mi hu date no nti ye mfa ne ya se ya o ete ho me bo nti what way be se me ye mfa ne se mfie mienu wakọ no ha ya wo be tram dan mu mfie mienu ti me je me dan oh ana me ka se me koto papa na ni me kunu panyina ni o sa se no wonte me nka na o de me koma papa foforo enti ho no na papa no efre no a wo say wonye no wo ntena mu 2 years nti dan wontu ntena mu 2 years o tena mu ko nya 2 years na wo tu na o kire o ka wa bo dan no ne pa to won kire me wa bisa nda mi re mi musan ade je wo bisa no na me ya me den makobusan se ni pa mi asam no me da ko dan obi le nipa na busan nipa na ka se won tena mu 2 years ya den makobusan ka asem bi na feje a o ko mu no o check say ne busum we o ko mo kola me ma hu nti o be da hu say 2 years na so na yenso yi ana me se me ma hu tam odi ko mu na ja nipa no o ya de no o se nipa na amo na mane enti kwan ya nipa de fa so wie ya kura no no onim o be da no a check bre na me bisa ne say nti o hu say ya o tim so no hu say ya o no tim ana se tim de mu so wa tim no wa so wo di wa no hu say ya o tia ye fa say na o be hu say o tia nti wa market ne na to wa hu akosi mre say nti wo twa mfie mienu no nwi me da nde ma se sasa na me da se okay atie for and some no eha yaw ewa ha na ninua na maami kire se waje na saase no ninua ne nso ewa ha se be matiase na wanye wela abusia tumi hia ne fie mpanyimfo eche ejapade se fie mpanyimfo hia che ejapade wie na yetu nsagu so a ensatuo no esili die fie mpanyimfo aka no me papa che made utu nsagu so o se ai wana ya dansi ni se utu nsagu so oh eja kwa me na ne de na abenti eja tabe peso so abeje se eja pade na papa de ache wo no enti nsatuo esili enti se fie mpanyimfo aka na ya che na maami etu nsa se ne wo kenya automatically ebeye onene madea
enti sɛ woyɛ maame ba na bi enye ne yemba nkasa na opese woyɛ bibia until say ono na ade ne ye ne dia no beti ase say I have permitted you mamau kwan se koye uni ho kwan se okokoye uni right se okokoye enti die nkita ho anan komudie ene koso enti a akwa akofa saa sebui e de abado ya wa ha kwaku wa ha anuanom ni mienu no emema no omo wa ha kyerese de akwasu obi tifi a wa hwe ya de obeka ne se enam se mo na mo ye papa ne mampanyimfo nti mo pese mo de aniha hane ne ani brebi e pam maami ne ma no e free asase de so enti omo nso be clear won ho na mabisa odomon so ano asem e wo sa nkomo yi mu na hye ne nso se ne ye fiada sebe ye keka furu no dampane ya enti na fie se wanhwe wo nso hu yi a Asem Beba Dabi ye mpesa Asem Beba Dabi nti e na da bia ehwese yi a ne aka kire wo se e ya pe hepa plus pavi plus boss no bi namonom eyenuo miensa ensuo ena ne topa ye wo bia nsuo ye wo bia topa ye se wunya bi na se wo nonom a nokre mese wo se eboa wo dipadua na hoden ema o well being no ejina yie unipadua ne tuminya akwanya kutia yade ahodo a etete wo se yesuro kubi esikyire yade bi mojabroso bi srade tamwa dore wabroso ma ate ho a na unipadua ne baabi wo so woni atenkampam infection say how ana waye mrekora wo mpamu a eya adwene well being ne ho ma we immune system no enya strongest se beye be kuotia yarewa hodo a epese ebe hawo enti pe hepa plus pe pavi pe plasmos enuom yensen nanon bi na wono nomo a nokre mese wo se ebe boawo na wo hwe ba bia yeton ndro Ghana mamu nyina nso yeton bi na bibini na wonte ase a no afre ebenage hebafo a ede hepa plus pavi plus boss no abano enoma no fre eye 0542 778572 ena 059 1367898 nya fresa homa wipe wawie ya beje so na yene wo akasa Yaw akwaba for the sake of record ye fro yaw de ipaje frem yaw Jemfi ya Jemfi ya otehe pacho mete balekasi okay me pamocho yaw nso ete barkese hwa yaw na mami kyerese edane ya mpanyini di amano no wakwa akosie no enti owa haidie obeyine ho ano nansa na obeyine ho ano no Dr. Abese akwa bebru ejo so Krobea na hote sai papa yakopon de akwa che na so adom me ho den pa kyerese da bia wanite na woda onyankopon ase na utumi kɔ sa babedura somdwemu a wadi afe kyerese ye wa san ahodo a etumi to wo kwam hwɛ enei akwanhia dɔso ɔse mekwa ba o na pan ye beti ni funu ne yede ba obi se mekwa ba o tuo pau ni akoto ne yede abodo no nso awu obi se mekwa ba o na yade mpofiri mu bi akɔkye no onsa ma enti da bia se me ni uhia se ya mani gye kyerɛ sɛ mo boaye ma ye dwene ya pomodei ho ene wo na wo free faith homeopathic clinic aba awiei tu yengidie mu Krobea medawase ewa akwanya ade amami na machia ono wa bedwafo nyina ya da se joso mosom ya da se mayere mo pa ya da se good na machia ahwefo ne atifo ba bibiara station ahodin kodu bia wote yanka bia no okay ya den chia so nkonso ema ti free faith homeopathic clinic na aba asem no waka ni nyina no obi story anopa okra so woko ba obeba no se bi no da adakam
obeba no sabi no bia na abo no abomu ede ne yede ede ne ba tina ye emergency situations no aside there no kra no obi wo hwa yare bi timi chi no pofiri mu ene ye emergency health care no tina once afu ye si afu ahase no ameka say from afu ahase kwesi na wie ye no December no ye promote ade bi e friend self care awareness. Okay. Enti wo honum be biara atimi ka free bia no wo honum na husa timache bia ba ni padua ni ma enkane no na eni hosa anasa ya mfa anwo eno no entena honum so a month wo na ya bibi mem ha ne husa sa procrastination e moto wo no eye ebinom de papa yeah ode obeba hospital obeba review obeba be screening sam ye hu hawo wo ho no ono atin kasa na widie ni mu hyehye no emu ye ne ya so aso ma me nkoye madwuma wenwie especially me nua fitafoe ani kuafo no obeba no aso ma me nkotu banche we na me nkoton ma me nkoye o na otwe me koda bi misro o dia wotin ka tumi ka boru afeito mi particular nka so ye kumase ya santasa hino akokobin 80 mo akrafo nyina etie me yedi adwuma wo abuya junction Santa Maria ko foruduafo nyina ye wo is ye wo Landry Managers Road Poly Junction bogoso old asida boga abrunsa nachi ana takrade ya naji police station order for number no ne nto aso MTN number ne 0244 58 38 59 0244 58 59 ana tigo line is 0275 96 94 14 0275 96 94 14 Krobea me no ka say obi beba no say doctor medium wade bi of me friend chronic which is a crown crow ba ya che be enko chronic pain pa woni ni paduam on the ni pa bi atam bia ne body no from head to toe ba bia wetimiti yawo na ahwema hu say ade bia tadi ni panya especially ye dwumaden na akuafo no fitafo ye lift heavy objects no bo ha de ye friend ade no musculoskeletal pain sa pain we no okay we yankasem ye muscles nim ana ye joints okay ana ni panso yakoba nyina no say was skeleton na ye framework no structure no ana body we the skin na kata ho okay it will bo tin kapa wo na poso no na poso me no ka say obi wo ho pagya ne nsase ya Krobea so wode ne sabonkum efa ne ti so ana ode ni fa ne ti so no pagya aka ontimi stretch obi nso wo ho no ma me no ka say wanchechire ni kotodwa Krobea ontimi nante soja ni bia wo ba last month 10 gram affairs no first na so just for your focus but hu omo etondom kwa oni bone so na odwane soja ni be ma patenting gram wo free taxi masi that net na hwechem ni pia no ade ni rural hospital wono na ye hwehwemu nyina wie se na wo pain power ni lower extremities just say free ni sisi kone nan no Krobea na obaye na ye hwe no ye bibia wie no last week oba review no soja ni no eba no to anamo eba hospital oba was the doctor na day edro be na mo de ma men ma no mu no bia hefa na men ko fra kra na ba kumase akra hospital sakese be na ni ho wa no mu no bia no se de one thing in terms of akra ye wo branch ho what in terms of branch ho an ko an se case kan kra ma kumase aso ba ye no 1 month pepe no ba review last week or 2 na mo achase eba eto odo fo be biara wo bia me ka che o se wo de wo ho no mo tin ka se usisi yo ya pa wo ho no ma so on fa dran tua ontimi nkoto ontimi ntini ni mu me no ka se obi akotwa x-rays ahodo yesi na chika se no achia obo obeba ne vertebrae no Krobea ye Friday bi herniated disc obekọ akotwa x-ray no bo san vertebrae no disc na ewom no obi de puo ba bonten but no de hye inside unhu agise akotwa x-ray no enti tambia o tinka se na chi no ye ne ya ye Friday bi bulging disc obi o ha ne de na honho no ne nyina no oti pain so honum obi de kra honho no etimi rapture etimi pai etimi pai ni nyina de chronic pain pa watinka wona chibramu nim tinze ho hyehye na ho ye ne ya ti so sinitrasa na obu nim akobia so be sori e bo achibidi me no kase onsa titriti onanu titriti obi o se me de ana sina achime ana so onye police me no kase otan hu sansa no anu femfemo o so de bia me nsa dan so mi senior etina sade we ba order for me catch you say e condition bia I was so ba fit to me particular clinic na ye de machines
si di dwuma nti Krobea oba ye nyanto boase ye gemre hwe ni padua nim nyina na ye de wura afidie nim afidie ni screen your body no with for nerves ending no na a screen body from head to toe nti ho na ye behu se obo ye beka yawe bi kura wo kura no na wo hu se sa symptoms no kura wo ho e bia wo na papa bi di na ni ba ye ne twa droma no Krobea ma machine kire ne be ma se ne be ma na ye week ne be ma kura ntimi nsori ya nka nche papa no ti ama ni nro no ne ya ma no be ma duru kan ho na oba review no and was doctor na duro be na mdi mami afina no be confirm be na ehu dada what ya say was me be ma be na afimienu ni entimi mpaja ni mu no me sha se mu nro no me be ma no sisi na bo adwuma wow ane ka chen sa da no ba ehu ye na ne empese be kan ne empese wa bi wa no kan ave de wie bibie yon kwaji na ni aduro no scanner o kwaji no sisi scanner nti odi baji na ni aduro ni de da bi o pe ho no odi baji na ni aduro no o pe ho enu hia nti anya machine na nke screen board na nke yehu na ni nyina chi no wi a doctors no so gemre anya say yesi afidie bia etimi bre etimi sai nti na doctors ni ko school no afidie na hu o hawo no doctors na so nim die mu no ye hwe o mogem twitwa o scans ye bibia wi nti obo say ye ne afidie no ye benya yare no pepepepepepe eti ewia homeopathic kwan so herbal kwan so ye de treat you tini nyina ne se bebia wo bia chronic condition wo hawa hospital aka chiro hepatitis A B C ni nyina no ama obrebo na honho no obrebo na ye kese won se ofu ahye ye fra de bi ascites ko bia obi wo ho be kwakotwa scan no ye sen brebo na nya adwuma nti nso abeta ne yam oya bema obonse ne foi kakraka oya oba ne foi kese nso wonyem obehwehwem no obonse ne didi kom na surrounding organs ne your kidney ho your fa dey be gallbladder your fa dey be spleen sa spleen is na ya dey bonyunu bi sa kokko sa na hye liver na se ni nyina timi honho no ti abasa na obonse nipa no odidi kakra bi ana hye no so sa nhye no so otua ne to ne yema no osefe obonse ontimi didi ntina ne so tia na ye dey eti obonse ne na se ahase peja efise kidneys na ye dey ni nyina ho aka na afroba ne na adua no wo be mia no se oba bi ehun no ni emia ye Friday bi capillary refill time se emia se ya doctors ni yenim time I was at chronic sa feeling but I'm feeling a delay a chest problem condition and on dey edi eti abeba sa no sa yare we no omu hu se omu wafuna ba pe yes ye aduabo eti mi no ka se nkrofo bebre da hospital asori fie ani abusun fie omo lack of knowledge and the Bible kind my people to order for em pese be sisa no e che say liver na brebo na ho aye dey aka on say Johnson aye yellow pa to some extent one say so as a cook color no Krobea ano tin wo kra sabi na jana kra ni aye dey asesa won say oni padua no aye hoya pa obi hwe ani ase pos no ani ase na da yellow sa no wo ho ne de kosro pa na ani ase timi green aso crap e hwe anim no order for sa symptoms so nyina kire say there's a problem e wo ni padua anim to me cafe to me party clinic na oba ye begimra hwehwe sa we nyina na de da wo akire ni say ya ma wunro no Krobea ye wa de be a friend non pharmacological treatment ye sa check won kire bia ene endro no kohia bom say ya wa yaresa no mretia wa bi na ho ato mretia wa bi e de anka nche say 2 days and 1 week mretia wa bi wo so ho ato wa say bia drone e de ma na yare no pe wo yare na de abaninti no ye say bia waduane we tai di aduane we yare we tai exercise we yare we tai yes into udi nro ni be ka ho no wo so baba review na bibia ye dai aye kama mutimen kama pe wo say wonya infection bi so ye be ma wonya penal discharge wo say so fita bi fru be ma mu ba wo say obi Krobea obi dimi de session bottom be ma bi so ne be ma nim no odosa no obaka so yi ska ba enye ska no yi ba o ye bibi wo ho no wo say ne be ma nim hyehyɛ no no obadwonso ansa na Johnson be ba no ayi say o sa chem abasa na timi man severe waist pain me so say rashes be intermittent rashes be ebegu se bi obema ne ho eba na ekɔ na efrin wa hunu medro wa wunye bibia nso na ekɔ efrin Chelsea the problem bi oni padua ni bra faith to me particular ni anyemre na saa nneoma we nyina se bi ye be ma infections na etimi ma nkwamo no ahoɔden no so ba form nkwamo no omu wuwu nnia ba wa se sebi unya discharge bi foul smell pa ne free chire ye den eba oni be ma hiem e won pema wote yaw ade we nso anka ede na wote yaw obi wo ho ne be ma be hiem no na ohun sebi moja ani abasa na me so on se osisi a menses no ne nsema change obenya menses a eba heavy
and as we go need the macra even so need the nebeba 2-3 days na etwa 1 month spend or baby timi and menses to so 3 times Krobea ni nyina how about fit to homeopathic clinic ya be gia to ho so ni ahwe ama bibia kama fa number ni sesi ya MTN number ni 0244 58 38 59 0244 58 59 and at go line is 0275 96 94 0275 96 94 14 for him running tia more yare no so a men ka say yensa the sciatic problem bi a typhoid ulcer no mesro diabetes oppression no nyina trimika na fabra faith homeopathic clinic akumase Yaw Asante ase ahenema kokobin na Krobea me de ma no besi doctor Enoch baby a obi amechia o doctor no ohwe bogos wo de no and no oye fie de achenya bo a oye white we wow ya bompa ese nyina bedu yes ebedru why not men so that see bro arofo we eye Dr. Bismarck ofri faith homeopathic clinic ye wo ahenema kokobin Benjo Mass Company ni wo 18 mu junction ne so na wiei sabre ya ye kasei wate de ye de aka eye wanamontuo mana moto na ko fit homeopathic clinic na wiei yade biara abedane ziba ewo so na woko a enko no ebeko ama wonso wanyiwa hoto na ye kan yenkoti aduru eya haha kro ya baby nipa da sani wo bewura bia eyesika ya na ye ka sikai amanfo bebre wo man Ghana yimu a wode won sika kototo miaye bia sabe sesei ye de won nsa akohye boase yuna ne moje yunu won kire se ye de won sika adwane muntie o ye ka muntie eno ne ye bre bebrebe ye wo sika korabia bi ewo Ghana ha Asante mayimun kanka ye freno Sechedumasi Rural Bank PLC muntie Sechedumasi Rural Bank ya afia pema hankuna duo watwini mu 1980 ene yete sa banki enti wo ma ye adwuma mfinhie aduanan numnie and still counting onu nya asembia onu mo homa asembia enti me kamfo sika korabia yi ene ede amaw se wa wutie se wompe asem wo sika asem ho de a fa ho kokko Sechedumasi Rural Bank se ye ubetumi akobie ordinary current account ho what you say ubetumi bie corporate current account ho ubetumi bie savings account susu account onom wa account bi e friend me bada ache hwe akwada ni soi wo de to den kakranka kregum ma akwada no onyini no ni suku krom omre nya afi na wo kogina obi so kope bosia be kan wasem nyina awie na nipa na hu ntwo ma awie no afi no ye we de wa amantem se ye ene jata be free he ko oboa wati untwo mu asem enti bie me bada chibi fama oba no ye fixed deposit ya interest rate ni ye very competitive ye money transfers ahodo wesi union mobile money transfer interbank transfers ena ye sawa system a wo sikada wo account mu bank ha no ye link de ma o mobile money enti utifie kura wo ma bank ha ba obe usika what you say ye Ghana pay any e-switch nyina any sawo bisia ya sebe ehu interest ni yekuma bi so ya ba adwuma ye ni ankra adwuma ye ni na wo pebosen a oni Sechedumasi Rural Bank fo medidwa what won be ball bisia wo pe overdraft say bia bosome no ebu call for kakra no say na ebu call for no enioma bi nhyeda ntene koje kakra na fa ye onioma wo pe bosen de abie wadwuma mu wo pe susu loan akuakuo monkam humom na mo meje bosen akuafo de wa ha ye wo smart loan ye no de ye de ama aba adwuma ye fo nko a so wo ye salaried worker na wo wakatua free controller account general nko a de a so wo ho akere wo pe sika na wunya menko ankoka wuntwo mu asem mfa nkire nipa beje ye smart loan ni bi what you say ya no abetua ye mabosia manipa de ye na yie ebia awade social loan ni funeral loans
ni nyina no momfa mo homo Secheduma se Rural Bank ene ye wa kwanya ye se as little as 10 pesos ubetumi di aba ye bank wura ewo ye ya hayi enti unya free hand cedi kwa obeba beto shares safina no hia bank wura no mu hia oka ho bi ye bu nkonta mfaso aba no nso ubenya wo mfaso wate umpewe na apede wura branch bi ebe wo mu na ko bi account sese ya Secheduma se Rural Bank wo ba Secheduma se branch na ye be Secheduma se dwa no ena wo ba adwura ye be GPLT for dan no wo ba kuma se kwa abiri Kenya se heya Kenya se station ho abrosan se ehwa Kenya se em school no ne nkyɛn hɔ pɛɛ ɛna Secheduma se bank ne wɔ kwa anwaga jenedwom ɔmo wɔ hɔ aboabo nso post office no na chi pɛɛ yɛ wɔ ha tafo yɛ bɛn club 600 ana mofra tro school no ɛna bompata na ekyira adum boss fm achi hɔ Secheduma se branch ne wɔ hɔ yɛ wɔ mobilization centers miɛnsa baako wɔ nyinasu baako wɔ Kyekyere ɛna baako wɔ Adigyan yɛ numbers nie bibi nie na wonte ase afrɛ yɛn ɛyɛ 0501 682737 0501 682737 and 0501 617924 ofresa no ma we ya Secheduma se Rural Bank for beje so na de wonti ase bia do obekire mu nso ede ama okay ya jamfi medinkan ama na kwa aba ne maame ene Mariama Amadu ne papa yire ena wiai maami ene de ne mai aba yanim ha ewo afidie yi so na nkwada no maami kire se ono mpese ono fa kwa ebi so na sebe wode ne nsahya boase yaw asemu a o maame ede aba betu yanim ewo afidie yi so yi uyi ho ano sei me pa chom dasi mitia wa chefu nyina okay me chama adwuma efu nyina ne me yire e maame no papa yire no ye de dam yunu ne ma no ne mo ba akoso ne aboba akoso de de ma no kra na me nam dem na me tuye na me de ma no se ye beba de wonye na me kopa bi fa mi tintu e bi se na me panyini kasa gowe mo eti me de dan ma no ti me de ma no na me tu free free na obi ma me man twa kakra bi na me kotena ye ti me to na me se twa na me ko ha dan foforo na me tuye na me sa ko ha dan fe na dan na bu ti dan bu ye na se de ma no na ya boso no kra kan bedem ti modi na me se da bi me hwe ma papa na japade a waje na kire no ensei emo bi mfiri ba bi me bodi dimbone se papa no kura je na japade ni makura ntima hwe so yie eti me kwa hu chia me dan kwa wona panyina we da ya no na me kwa na me se chia me eda na de mama me na ebu ayi kaka bedemu na won se ba ko ni so bu no o se yawo me hu na chia me pese me ye nyame boa na me hwia na me tira me hwia na me tu me hwia me ame dia na me safo na ko mama me no me fa nya wibise bu obi no o si you when ko hu mama no wona ye ne dia okay me boa na me ni me nua we ne ko ye kwaku ti ko na mama ne ka so ne me ba e ya asempa kokoye oko hu mama no me ko hu mama no o ma ye oko hu mama Amadu me pa chwane me mama no me ko ne na ase ewe ni fie ewe he ewe zongo ni fie no tie o ko woni unua kwaku ne ko o ko ye no ono nso ne hwan na no ho ne ma fati wo ho kwaku ade wo ho na maami wo ho bi wo ho bi mpa to aso o de to aso eti e ko no se ne me ba e ya asempa kokoye ti me ye dan no me ye dan du ba bia na me nya oba foforo na me ne ko ti tu free na me nko dan kura na ye ko ha dan foforo ti ne atim ti atimu na fe me se me ko fa nua fi nwura maba ta bobo ya ti me ko fa nua ne de ba no kwan so me duru fie ene munu begu me na so ti me tu da de hye me nem ti munu gu so ne ya de me ko hospital na ye 8 March 2023 na mba den mu ti me ka che oba ne se oba sisi a me pray wonko a wontimi nso me mu empagya me na me nso me kwa nso ntimi nsole ntimi me me nuamo e dana ma ya me nwiye no ye ko tena mu saa nyame boa na ahoden ba ya to ade me ye ne so no si yo opan mate ti me ne koi ti e ko ne ko tena mu ya timu afan ti ma me kura ba dem wo kura be hwe me abela me pira oni ni me nyina ba hwe me me je enti ohon mo na ode ko to obi anu se wo hia edan no
your friend on open me body akasem asona hene o de ko tu nanim 22 nanim na papa ne frɛ me no wɔsi ya wokra me pɛw ma pɛw sɛ me nyawo na me sɛ gya de no wɔsi ya wo ma me da betu manim sɛ wo hia ne dan na wagye ne dan aboso afi kura de ba kokra ma han kura diska no na me so opanye sa na tie e dan bugui na me ye ntimi bo na ma ne bo cha me dan kwa ma ne sɛ nya me boa na sɛ me tena me wie me dia e fi sɛ nya me dia me mfa me de safa bebre no na wɔsi ene sɛ wo de ya sempo no waka sɛ de ma me nya abotre na tena me na wie wo die e fa safa akoma no ti papa na ka kire me de me sɛ bi abo ma me na ma ne me wan sɛ da no branda mo frɛ me sɛ mu hia motek na me de be open. Okay. Yawe open me say bu saw sa asem we bio. O ko ma me ni fie ko bo na ma ne. Me pa cho an me koi. Edan na wo ye na eduru sai na te sai na start say wo ye. Na dan na du lent say e bo lent to so. Ena dan bugu ye. Itina ka free level. Na me peja to aso. Na ma me ni nim se dan na buawu. Pa cho wonim pa. Nyaw na wo ko bugu ye. Dabi ebi kura nsi mablabum da. Na ma me ni nim. Wonim pa. Okay. Sa enya wo de anti e na wo ko de ye ne de aho. Sa ukura bodua na ye nantwie dia ekuta udi na ahe kura entumi medane nantwie. Okay. Enti hyehyeye bai e na wo ne wo maame ne ye se be ye dan. Ne ye ni se mi tufrim nyame bɔ na mi wie me dia na me de nsafo abre ne hyehyeye ano no. Enti mfie wa hakura na wonwie wo dia na wo ti. Opan me dia de nyankopɔn adom. Da bia me ka se me nan mi obi a me ho ɔden pa ba adwuma sɛm a me mfa adwuma ni agoro. By accident ne beto me kwem amasisi ma break me die a sign ne beto me ka me nyani pa me yen hiafo ana se ka bi enfie ho me nye ka me ye me de ne dan de safo akoma no da ben open on say no so we share subject matter of the whole case ya ababejina da ben di me kram ka kire papa de se me komu kram fi mienu ni a wo so hia ne dan. On se ba ye no wo ka kire papa nse okura wo ko mu mfie mienu enti honi nyina boils down to enhyehyeye enti na ba ye nti se o ko maame ne ho o free chiame dankwa ho e ko maame ho no woni na anye bibi se maame yi miame de miama ho den miame sika e na me den ye dan no na me wi a metena mu sei na me de atemeka ansa na me de wade no na minim se esan bia me de e meto me kwem tinam ni se metima wie me die enimani bi ye am de safa ko mama me o ma me se o gene dan wo pan me se mi sisu biem o tua me ka me de dan be ma no o tua o de ka dan na me ye no obi tinchen de obisa no o se wasoma o se ye enye wo dia enye me dia masoma o se ye baba ko no so sei. Okay wo de chaupa to bo hwe ma me nkyere wade bi amanfo etie entie nhye saade we nso se fidie echi aboa ni sonko ene jane nso a ni sonko se ye chaade a enye wo dia se me masase wo ho na wo de ye mfa de wo kan kura to be true na wo ba besi e wo me masase so na wo ne me anya nhyehyeye bia betumi aka kire o se firi ma ade mu nhyehyeye be na me ye nhyehyeye e ya ade a obi a wo tie me ne emane mabi mpa wo ho da se me nua kwadwo mama kura na me koye na de nam nim se esese me ne ye nhyehyeye a meye akina semunti enti wo kwa akoya de no wo anka se me ba be ya wie na bia matenamu akoduru sei o se me tenamu aye me de awie enti bra wo de be wie wo de nobody knows obi anim bra wo de be wie wo de ebia ne se okoye ya akwanhia kokoba ye ya sese asa akoya asemfufuri enti now o ka kire maami se wo tenamu akosi se obewie wo de a da ben eno akoye another question bio ene so so ohia ne dan de a on se meka no onfa meka maami ono na sa da no so ma se bra be ye eye ne dan ebu eye ne dia enti wo akoye na wa anye ho nhyehyeye bia enye wa wo mfom so okay me mama bedwafo abam ensemisa wodo obebusa yaw enawie yi na mesre
mo amu tie me paper you know the lie paper book you know the lie whereas ma pende me signature ana metim na wonso wetim na dansifuo wom na ya san maame krata yi kire se oba ene me yaw jamfi afi 20 sense mu ena me ni wahia se me ya wo dan eno kura ya de behyem na dodo a wo de wie dan no me de ebia bosumi mienu ena me di si dan na wie na me si wie a metena mu akodi emfie sei di atemeka me wie a me de wade amawo wo babrofu mu afre ni BOT build operate and transfer ye nhyehyeye no matter wo ye me maame wo ye hwan a ye nhyehyeye na wa nya nhyehyeye wo de wano akoka wo fa na busua ene na maame ni si utiri so wo gene dan o se ba ye wo so wo ka se ne ono nso nsesemeka no onfa mame wo hu bia meka no ma bedwafo bebem na onom nso abebusa asem wo pese onom nso busa na ansa na abedwafo bebem abusa ya wo nsem no na mawi akokwa akuso de nti a maami asase a wonom wa papa panyini eye nhyehyeye na ho nso ode ma wone ne mma ono nso akosi na maami kire so okokan ya akwa akuse se maame ne pa o mapagya dan ni mfiri so eyampa se kwa aku kan asa asem no so o kan asa de nti ene ma ne kaye montwa me twa me ho aba apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacies na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edi be pa na medisi ye wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. Dia medisi wo ane se. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nya ma apefo 102.9 FM ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye
emre future life smart food bebo afei de aye abusua nchemfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu saa na diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba omayimu encrin woni Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban mami ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo OTEC 102.9 FM our ben Jomas Company etimu nkwanta no so hwa ube hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka one numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic ujidia jonkwa owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama awutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nanso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina ubehu won ahojoda aban heye bi kohosie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adepawre ni krom hade wonkwa na woni ma depa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hade woni adepa hene no se me mochira kwantam na me ho preme kumase hade adehyeman ye ne Dr. Caesar ene di animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 02417092.9 FM choose simple plus and on a papa yes, see, Lavos and a 100 tomato mix. Better. Yeah, you want Ghana City at the Bois Happy Sunshine Education. No cray. Ain't I say a baby I will better Lavons and a 100 tomato mix. No, yeah, you want Ghana City at the Bois Happy Sunshine Addition Echumedi. Lavons tomato mix. Love day inside. 100 tomato mix. The chef's choice. FDA aji ejadi nka tuya tu.
wɔfa na sɛ brɛ kwasi sika wɔde mani frɛ brokyɛ nyinaa wɔde fa sɛkyɛdumase wura bank ɛhɔ na megye me Western Union sika nyinaa ɛfa sɛkyɛdumase wura bank wɔn te bank yi 1980 wɔn adwuma pɛnti wɔn atrɛ wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako ɛnwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers ɛnso so aka ɛho dwumadi a banks edi bia no sɛkyɛdumase wura bank wɔn di mu akɔtene ɛyie na wɔn nnwuma pa a wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gu so ɛɛtɔn shells no na share bi ayɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account susu account child account fixed deposit Western Union money transfer mobile money transfers interbank transfers USSD Momo from wallet to account and account to wallet Ghana Pay ɛna afei yi swish wɔn ɛyɛ bi ɛwɔ wɔn akakyɛ Saudi sika to sɛkyɛdumase Royal Bank branch bia wobɛtuma yi no wɔn branch bia oh saa ɛne ɛmɛ nso mi nya bosi a mede bɛkyerɛ m'adwuma mu na kɔmbɛn na mɛfa so amesa bɛka bie wɔn ma salary workers loan public and private nyinaa commercial loans agric loans ɛna funeral loan wɔn ma smart loans na no deɛ yɛde ba abayɛ adwumayɛfo a wɔn gye wɔn akatua ɛfa controller and accountant general sɛkyɛdumase wura bank mani agye wɔn hyehyɛ no ho paa na mehu wɔn akyerɛ kwan wɛ wɔn headquarters no wɔ sɛkyɛdumase wɔn bɛn edwa no edwira nso wɔn wɔ main station wɔn bɛn GPRTU abrosa no Kumasi Kenya ase wɔn ne Methodist asafo no ɛna edi nhwɛ ne mu Anwuraga onion market no wɔn bɛn no pɛpɛɛpɛ aboabo wɔn wɔ asoase kwa no so hɔ a post office no akyi pɛɛ tafo wɔn wɔ club 600 Dr. Amuzu Johnson wɔn wɔ Bompata wɔn bɛn Boss FM ɛwɔ Edum Kumasi ɛnyina so wɔn ne nursing training college no ɛna edi nhwɛ animu Asante Mampɔn municipal ɛdi dwai wɔn bɛn health center no Kyekyewerɛ afidja kwabre wɔn bɛn police station no ɛno nti sɛ yɛ afrɛfrɛ 05016827737 ana 0501617924 Sɛkyɛdumase Rural Bank PLC, the bank with the vision. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM. The pride. OTEC 102.9 FM. Okay. Adafo yadamuasi eburu yekoya yaba. Ahaye 102.9 OTEC Asem Beba Dabi ena wasuguswa. Ewia wutie ewia yi ohweye. Ena ewia yi nanabi hebalfo ede nanabi go herbal mixture ene nanabi go herbal capsules. Nsuo ene ne topaye na wonhwe topaye no ehye nsuo no box no mu enti woto baako a wanya ne mienu nyinaa na odi nsuo no be memene topaye no se woye ne saa de atie nie eboa ema wo a wutie mienam yade stubborn bi na abetena wo so menu abema wa hwe se obema no emu kaw nioma bi piepie firi mu a enya de pa ama se obema no fon na efon na nka wo so odoma nkoma kyewade o menu aba sebe ensuo bi gu enya homeka sebe ama pampan boni bi ba himfie ho ni nyina anya o mana moto na kope na bi go heba mixture topaye ne hye ho no na fa nsuo no memene topaye no wawie na wo ye obi asebe nipadua mu yaw wonsabuo mu wo problem a pese duro we bi ono no mo a wawie oba Misty Heba unique heba tena tet heba eni baabi eto nuo bi anaka so open na bi aduro di bi a ubenya bi Freda na bi e wo 0549 99 9253 0549 99 9253 unya fresa homa we ya ye beje wo so and simple plus phone and accessories akwanya no aba ma one wa wutie me se ubenya de pato unim say phone aba be part and parcel of our life ye kwa ye be untumi nye without phone baby a wonam bia wo phone kan ho na se wanya phone akade papa amfa anye phone ne ho a menu abebre o kire se wonni charger papa obi tumi de ne phone si charge ti besi sua obekwa akwa charge ebe cheke no na de ono kura wo so no sen discharge na etete wonyusu charger papa wonyusu charger papa power bank wo charge ya afun na dum enye papa hwe me kire wo kwane a wo befa so a ubenya papa no ato mo a mutu ton mo betumi abetu mo a moto ne nkronko mo betumi abeto se wo pe charger eye papa o pe power bank de eye papa o pe batteries o pe cover iPod o pe protector
open hands free earpiece bluetooth earpiece ana neck bluetooth phone accessory bi ehia obia no eya abra simple plus brand no eno na ye brand papa ono a hyede kru free Ghana ko China ko kire se ne ope ya wode ba Ghana ha enti ono ne nioma de etiefo metene so a na masori ni se enti ne se na no mi ankasa mani ya gani me phone charger no ya simple plus ya na de ma mi o eja kwa metena so de ne twin to saye bi ko hu na me match me si yeja wosena na ma hu sabeti so o me se ne be hwede aye afedi ye tretene nkakrakra adi si so etwaja tu kai ene demu yi oho senka ye yanum de ibia ka wo kobaka o ena simple plus won nso no ne bo no efo wate ase enti brade hyeman Dr. Caesar so ye ne hwe animu ho pepepe simple plus waso ye ba ko ena brakajetia ye ne Dubai Gate 2 enso ye opposite pepepe abrosane ye si Dubai opposite Gate 2 no ye wo first floor no ase no de toso no fobra ha na phone accessory de simple plus phone and accessories aha na abenya bie ne number e ye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 unya first up ma we ya papa no ankasa no obeje so wate oye brutal say ono obekasa dia wonti ase bia no obechirichiri mu nso ede amaw na we digital herbal Dr. Grow Fine mechia one wadwuma yefuo nyina onom na akofa Grow Fine ede aba no hwe wonam na se otese ka speakers woso pai Grow Fine yo dende wahia me pa cha ogina ka no ba bia ka ni gina bia akọ na koto Grow Fine herbal tonic ni bi na ye abusuya nkyem fa duro papa no oba oteke ha the guest ne frena ne Dr. Menses mama minchire omu Menses no kire se ma na sebe mensreti enti se ya to papa din Dr. Menses na de America na se ote ase ma wonu nya problem wo mu nsabuo mu nyina no enam Grow Fine ti wonu nya hoto obi ohonom a ne Menses ba 2 days na twa de aka no ugiri se wo ye yawo onyami o obi de makra na ema no osemi de mi ye safe da bia mitimi ye yi obwa ema na hefa na edidi ko obi nso de no de obu a eba mo pa eba mo sa no wahwe abaye ho ye betumi atwa wahwe o obi nso de yawo nko ano ote minua bai kona koto Grow Fine herbal tonic ebe ye fine ebe ma wutie wanumu ato aduane ni enso ntumi ni oba bema wo se me nan me nsa ayemi tititi meje me ho enye dura na adwo a wuntumi na anopa wada so na honam nyina ya wo mre wunya Grow Fine a wawie ononom a emma necessary vitamins ebua ni padua no yade bi ntumi mfiri abontin me free wawra na wo yade na onomo ema ahotɔ wo ntem ba bi eto nuo bi ano kwa kase me pe Grow Fine doctor ne number ni ejena fredo 0244 59 6532 0244 59 6532 ofresa homa we ya Grow Fine doctor obeje oso ono obekasa na wachre ensemu nso ede amaw na wiei awodadie mu nchia enkomaw a very happy birthday to you udi de Sandra Asante ene ye wawoda uko suku ewo Jache Pramso Senior High School ene wanya afeko ede aka onfie ho na ye wawodai Alfred se osire nyankopon ni nhira nyankopon na ho bambo osire nyankopon ni nhira ne nkwa husan se entoso enya okese na entutu anamo emfancy. Happy birthday to you, girl. God bless you very much. Good. My bega for waha kwaku so waha kwaku for the sake of records ye fro kwaku die idin kwaku apia wada me buru mami asem a wo ka se asase empanyin yiye ede kan ne de ho na nam kwaku ho na wo waba abegye okokan ya wo se opa ometutu odan ni mfiri ho
no kwasem be ne wom madam ase se mesumenya sa akwanya da me di yi me ho no mi si me dan me ne ma me ani komoda ma me nso am me nimu da na ye man be friend coach oben wono ena de obi ba ho se o beto obi meto saa ma me ne eside japade no na ma nipa ne beto asase no obeto fie no o ti asase na ba bi esi fie no me mesi me dan ena ko pra kan na se da bi o ye court no se ma me ne mfa dan baako na de ye nwie ye no onfa no won hye baako nka on nya miensa saa na court kan se na me papa nua no wodi na de no emmo krata emfa nto na ka court nsan me papa nua na anye ena empofiri papa nua no so firi mu enti ye de enim se aka ma me ne dan baako obede obehye ne ntwa asase ma ne se aha anasa ha na sidan no saa na miminim ti mimi si me de ne ma me ne me ma me ni na anim komoda wono so amusa ma wono kwa matu fi oye saa coach oben ne ba ho ebedi saa da ekọ ka chen saa ma me ni secret nyina coach oben ne edi saa adwuma no on dey secret ni nyina kire ma me no me ni ani si dan coach oben na asa ba ho ebe hu no kodi ho entro kire ma me no enti me ma me ni woto no woni me ni da ho nkomo okay won ka ahwe nso nkire me da na me ni nso nkomo no so da o ya we say before quarter sebukro ya okay o ya we say abusua mu mpanyimfo hyiae ema de court kora ne kan ye na abusua mu mpanyimfo ne kan sa o ya we sa ya we na abusua ni hye na ntentam ne court ne kubu asem ni wie okay enti abusua de maami kan ye na abusua ne kan ne sa na court ne koto yes na court no so e kan sa enti de abusua ne kan ye na abusua ne kire wo sport na wasi udan ne se e ho na maami dabi abusua na ankire obia no kire omde omo se aka ne udan one room won hyehyɛ okay enti ankire se wo de be attachment ya ma wo de ana se wo be hyehyɛ ne hen dabi nya sa na se enti wo de hwan na kire wo sesi ne ho eno me ana me sie adentia senka ne e basa e ya asase e ya anuanom nyina dia enti collectively anuanom se 20 something o se 15 something o mu nyina na muhia kase kwakue wo hyehyɛ wo de wa ha yaw wono nso be hyehyɛ ne de ha won na epanyini akwasua manu be hyehyɛ ne de wa ha kwadwo mama be hyehyɛ ne de wa ha saa ade no anya saa na wa de wo pekɔ hyehyɛ ho me hyehyɛ me de ne yete ebi tu mfimfini eno kra me ana nanse me sa krosu ni se ensuo na wo ho ni tinkrofo asansuo mu hwie go ma me dan ya de asefo ana de titu mfimfini ame broko no asase ne ya nkyere se we die ni enti me pushi ko kakra te one room eto ho oteto ho ma hwan eno de eye anuanom asase enti me tifi efiri minsuo no ho kora ensuo ne ben edan no na me twen me die ni firi nsuo no ho ekora mo panyini ne hwan ye nyina panyini ni ye de ani die ma de ani die se no adenti na panyini wo ho asase eye papa de oba bia wo mu echefa se papa anye real amfa nto ho na wo ba be ye no wankwa nkobusa panyini no ama panyini na nkyere o se kwakue hyehya wo de ha na wa wo de wo pekokɔ ye se jazz space e de to ho nte ye nyina me mesin ni ena de odi machin su ye mesin ni ena menu ye electric weda nti ye nyina na ye tena ase fa adwon na eda mi twa me block dana akra na two foundation nti ye na menu ya de odi machin no se da bi anti bintu ya na mi pushi nko na nkeka another room to aso ti mi pushi kwose me fansa ma pushi akwose nipa mienu ntem enye saa na me pachiro mo wo panyini wo ho me boa menu ya no wonte ye nchen wo ho the number kra wonte wo nchen kra no unim ne number enti nga wo ye ready mesini me ba be hyehye me de nua panyini wona wa panyini enti be kire me ba bia me hyehye bibi saa nkoso dabi ye ne mema ne miensa ne ye ni susu ho na yete asase ya mfro oba na nkan okay mate afei maami amadu sorry nenka emema ne mienu na afei me mrante no omonso mebusa de opese obusa no asembia na wiai prempe Christopher eno se nana ya Krobea Asante enkomo a yetie die nana mi huni se ase ememei onum wo bibi tia onum maame na na kire se
se court kura che wan de asem ne court kwaku acho me ma mi na bra wani me ma mi na me papa dodi papa de ni pushi ni ma no de asem ne court e di enti no pushi ni ma ne court aha ya no ho e di o pushi ma no court ni se papa ne se me ma mi agene mem nyina awo wono wanwo be mada e ma fo no wo ye e ti ba ye no ai busu ehye bu akonta no ai di 1 year no na me ka se sade a me metu afi me da me dam na me dia man kura no na so nduaba papa ne ka so won ti ase da wonye dampo ba ko ma kura no e mama me no nanka mo de mo ya adwen se mo mama me ne dampo ba ko na ye du ba ko na aka no na se go mo tifio no ya cha mo ya cha me yansa na ma wo mu no matinem e ti be wi asere ko papa no kura be mu no ofre kura pa ya cha se boni bia ye ni bia on fa nche yemfa nche no opa ya chini 3 days no di wuye na nka na nya sisie nso ne eja se ye wodampon enum ye mo ba akoso maami ma wo mu ye miensa asase san ka ho na mo amaka ni nyina ma ne ma miensa ni nyina dampon ba openye de ba ko na ye mo so no aye den aka ho eti pa ayi chiame dan kwa ne ka se me mfa da dia papa na gya ne mfa nya adwuma mo so ma enkura no me maami ba chi ne je fa eton condemn se opese adwuma no ye boguo se yo ba man pa ba me koso ye adwuma no obaji na de ne de no eto no condemn mo papa nua no wonya hye so ohu se mo pese mo sisi e ja bi kura si da se meti si obi o ma bra bom bi nsi de papa nua ne ka ye no mo ko court obu aye no nya saa na court bu akoye saa de bu akoye nana eti ye court no me entere cha se biem court kire ye se papa ne mla me papa nua ne mla no me de da ba ko na aka no ko mo so maame no na nka nya maame nya mienu papa na ntuna nya si wo biem ko pem se papa ni be wo frɛ pa ya twa se boni bi e bi en fa nya ya ene kwan bi so no wo bie mani fa baabi ene de obi nso badwene ne se mo ya madwe se mo mama mi dampon ba kunti na wo wa ye fast afa ho abesi dan na ne mo so no aboso akotenem se be ye ba be ye oban ene de me kura de enyim adwum kura se me fa sa dan ne da oba de achi ame agra wanya 211 yo mate e bro so atre owura me de hye wo de na se won kasa ye mo so wona o ma me hye ye a mo ye se wusi wudi ewie a ena sisi akwa koduru se wansi awie na wo so wo gene dan ti o metua wo ka ma ho ne se ya kan koduru endi sisi e se emfie duasa na se unsi wo dan ni wie ya e kire se maame no onya ne dan no obenya tabai obenya na me ne ka se won tia se maame ntra de maame nwie me dia o don fa misika me wie no na me sisi se emfie duasa na wo nwie ya na che se ne nsan kan ne dan yo nsa be kan open dabai o don ma me mfie no na usika say na ode ye dan ni nti a wo pe upon de wo wa kan wedding kan atena mu 2 years yemfa wo de ne kura without admitting na wo say pemfie num de aka ho ayemfie nso sika say na ode ye sa one room ni nti a wo pe kumasi fie barkasi fie mfie nso open me do 250 million a year dan 250 million mo a mo ye estimators e wo ekuro yi mu na mu tie mo ayen estimators e wo mumpe estimator papa we ya last time ye obi pese osi single room no eye attachment to a dine foforo o se na du lentil na ebubu ye enti o hyase free flow level eno aboso monye estimate na monfa mo ayen monfra Asem Beba Dabi number yi wa wunim mu no ana estimators ya mo krum ha na mo ayen wo de befa wo befra Asem Beba Dabi number na fafa 05 36 22 2554 0536 22 25 54 a single room enya 4 corners attach a dine foforo into 3 corners through any ye into one side there ya wie into that 3 side empuma wom epunu wom ni ade na otete ye eno abo ne lentil aboso 250 million 25,000 Ghana cedis na ye yi ananso so ye
say 3 years ni na afibe mu na 2 years ni uwie na ye 2 years now mi ko mu no uko mu ni oh okay now shall see here ben ya ndem lo afi open ene say backdate aha enti mame mu abe 2020 open binti bin kaide 2019 me pacho me de ne de me wie me de na san no ni wie ne da me ko me de ni 2020 wo share wo de na setam ben me share 6 months pepe na me wie enti tam ben na wo share se ye pa share to 2020 no February March wo share se no no wa share se no wa share se wa to awie no mo so okay enti means say wo share wo de na se 2020 February March bu dia ono be share ono so e share se ansa na be share wo de na se enti ne de be backdate akoba 2019 or 2018 mu de ye pe obi obeboa yen calculation a ye de ye that time na cement boy ye say na nwia boy ye say say wo wa ye ne kura no hwe say mraka na wo de ba o say wo de mraka ba wo benya asem we no me ye ne senka ye abusu asem enti ye hunu ba bi a ye de to ama asomdua ba say wo ba bi a wo de ba no de mra na e ba so de me ba me kira wade so de mra na e ba de a ye backdate akoko ni nyina no ye hwe materials a wo de ye eno kura no ukosia de wonye na nasem we de obeka kira o say produce receipt ye wo ho enti wo produce awie no me ne wan konhihye ye bi ase famfie sei ana abusumi sei na fasida no wo dan a wo hyehyɛ na waba betenam kosi sɛ obewie wo de no enka bra wo de bewie wo de no ni nyina ye ho hyehyɛ de to sɛ bia wo de busumi num wo de busumi mienu busumi ba ko na wo de si awie eye contract asɛm ansa na wasi awie no ye hunu hyehyɛ ya wo ye de aba betenam wate sika oba wo de busa wasɛm no eye asomdwe na ye pe ye busa asɛm wo so wo de no wo bɔ ho ka sɛ eye busa asɛm also de no bo ho ka on de sasa se ho asem na ma me yi ka ho o bo ho ka say o me hwa de me satam de satam na me fa anu ani tu antu de o bo hwa o bo ka say o se o nua wa kan ni nyina bom ye ne sa ma ye me check ho ka de a me tima ka say 10,000 de bedu 10,000 pa cha ene plaster ni ceiling ni bibia complete okay wo shall see free from full level me am two foundation good concrete here bibia to finish and I would any 1,000 and I no buy 10,000 10,000 aha 10,000 and now we dey no so na wo lento and enu mom ye 25 enu bebu ye enu ni nyina bebu from green lento ni bu man ka full level ni nyina ndi dan nyina ntimi musa ada oh ya man kasa dan so bu no na ebu a ba bi dwiri enye bibi na ba be dwiri ni nyina egu a enti se fa ni nyina be bu da problem se na iron ross mu da mateo na se dia me kra me de ntira me busa dia me de compare ni se wa wo share foundation ya se no wo so bo ka 10,000 ono a oba ye na bi full level ho no wo so bo ka 25,000 and one na me pese ye a ntira me ka sa akura ma me fa ye no nya dan enwura mu no ntira ma me de eno no ewura mu ya na me bo sa da me nuane dan ni ceiling afi eye okodem ni opira ye okodem ni ye mo ceiling wo ya dan edana na dwena na me frɛ madam fama be wo ya dan na me bo ceiling ye bibia se ya e pron kra na ye team baako ba na ye team baako iron gate na no wa ya to another one eye o de ya dan de si o si aye ne de wo scan na wo beje dan na woni problem wo bibia se mu complete yate wo de no a wo ka no ya wo se ho obi an kire se ye maami ana ne ma no de ano wo de no etache maami we de no ana sen na hefa na wo de no wo me de yete one room ansa na me isi me de no entache maami ne de no eben maami ne de no side ho ana eben but one room shentam na asase ne bi da ni mu kakraka ana asase ne bi da ni mu ene ye ne ye fa ya ye ne se na ni mu ni nyina da ho na de na nim ho no ankosi bi o na de etaache maame ne de no nko ana akwa akosi ye se ye ne adwene se anim ne de daache na anuafo no betima kase bi a yesi na anuafo ni nyina nya bi nti ye ne fa no se me makodi one side ba ko ba na anim no nyame ya adom na bibia to ye na se ye beboa ma ye si dan na me ya boa ndi se ma efiri maame no ho ba ba bi a wo asi wo de no ye betimi asi one room wo mfimfin ya to ma to blog no kra na wo mu hwie nsuo gu okra
nti se ho no so betima ye se o pa che se wo de ne de mama ame ne nka ho asem bi se no de sa ase ne de enye ono ne de ndi wo pa de se mfimfin ho no e no mfa nkusi ne de enye sa me pa cha wo ekaya wo ka se 25,000 o bo mama na mane me pa cha bi mama na edan na usi ye no bo ka sei mama na mane open akra me da se eja kwa me mama ma on so too me hu se Dr. Dawood Bano aba se wi doctor no de papa no owaduro onamu bu ye kura na nka minimu ankam do ko hontem ka ba this time ka why fine kra why fine because me amani ya gani e na Asante afija ase krachi bia no onu nso twi abobo ya ate se de utwi ya krachi no akọ na dwuma bawo afedie krachi sori a won sori na SD asafo ewo afijase Newtown branch Asem na making krache no wom twetwa do ne ba social media nyina esresreska e na asore no eba mu se yemboa krache no ti wom de ne kokko heba afo ni hobi ni nyina ne mfa e no wom so doctor yi a wo ejo so krapai yemfa akoyi nko om de ne ba ya papa ni nso hu se asore na ye bi de ne kokko om ya ye beda social media ye esresre mo akora de aboa do anye ye dia me nyene hwe mehwe no da na me ko hu krache no na ye da papa na hwe no ama ne ho ato no watoto de crutches nyina guo na wo kwa aseda wo SD asore dem na SD efuoi Newtown we afijase Asem na America wo mo che papa ni fugu eye citation esan de che e de ka ho de che Dr. Dawood eno no san ye nkasa ni nompemu problem tinka onai Dawood ointment no you should be da me ni bi ne wo mekam de wo mekam na aka kakra bi enso de me mfa mawo because no na me desra me mfa mawo koto bi wate o de to Dawood ointment ni bi o ye yi a na wa ma o yere de a massage be je come on wate o ya na de bi asra osisi echi me na no me ko na nsu ato na ma pack me car wo baabi mi hurikai na pame na me to akopim ho pan na yam kofi am ko dware ye no oni be sra baabi am din kan sra misisi achi se ho na ho ne hia engine ni nyina ni sisi no ni sisi okay bram na me de ye ntie se ko okay yaw opanyin wo se o ma me sisi wo ka wo bono fa ma na fa dan man me bo ba chwan so no se ka se 2 years na watena mu no de atene sa ka na obeti ase opan me dan be che no o ka sa me de be che no me ni problem o ka 2 years no me ni problem is our opanyin ye ni pepe am pass me dwe pa okay wawie de o pa no me da so se o pen dan o pen sika ma me se wo 2 years na tia obeti ase de an pa no dan be che no afei meje the submission na ankasa but ntie se ye ba busua mu a ne ma ye mpanyimfo die ni mu a mum ye mfa ni die ma de ni die se no mpanyimfo bere o maami we wote we enya nwanwa se bi a wo kwa kukure wo to na so nti na me ka no enya nwanwa se ye wo to de na so but the bar decision taker she should be the first person as a consultant but I say bay yani ye mementi mema miensa na ahia yani ye consult ye no na me hu say meanwhile ono ojeje mo no owo ho musu ne ye di mu ja no owo ho she should be the first person think ba ye nkanya wo ne ayero ena enya krachi ni ayere no nko no panyini no ne te he kasa because ono ne ye bapanyini enti se bapanyini kire na de wo ka ne mfa otoma anuanom ene de shark de abanie de eja kwa me de abanie obi amfa na dwembra enti the end of it all no ubo se we yadwen yemfa inside na agina brane think ba collectively we are all defending it. Shadrach mame no monkomo na menhwe asem we ho atiefo hwe abusua eye bridge ena abusua etese kwaye na emom no uru akwaye ni mu obia obabi obia de esie me mabusua me firi mu me na nakwadwo brenya ne me maame ama ba awia wo mo wo ma mienu omo wudu nanso ma mienu pe ena na ewom e ma mienu no
abena mi ntase me na ma panyini amre ntase Francis odo na panyini muntie o obi ha woni sibre na ama ekire mo no enie enti se ye ba abena ase na ye kan a ye beka afiri na Krobea adenti ne yenkofa Francis mma mehim obi ha wona se enti no obi ha kwaye no obi ha woni sibre ewo mu no sa kwaye no yentwetwam nnua ne hu bridge dam wait to me fako we so se wo bu sa bridge na wo de abusua manso na eba ti na me ka kire krachi se omra fom mane meye ne mraka wo ye mfomso you add wo ye mfomso you add nemom mami ono so sebe oyo mami bi enti se bibi wo ho na ye ka na ye de aprea somdua enum bom ene yen kan fampre but se koye book long ene mra weyi ka weyi a ebe se ye nuanom no montam ebe se montam ebe ba no ne ba weyi ba ko behu ontumi ma onche me ye bra unia bi behu wonso ontumi enhu ne wa bonten friend se minsu mi nuanie saa de no na me mpese besie enti na wo ka ko book long se mo me twe ba enko wo wa wo asem no yaka se we court na wo wa ye mfomso ene ma me nkofa ne dan me fa ho ne wo ka wabo me mfa ho okay 250 million what na mu 2 years me di ate ene kuma se fie chemba ho te se de single room self contained te se de onua ikura kai so obi beje o de beje sei wo enti yam pese se busua montem besei na beye keka ninti brafom ono so mrafom yan hwe na busua style ni yan fanto busua so okoye ne mra bibria ubenya asem ya ka esimeti asemi wo de amia esimeti ni yan buku nkwakire se 2018 ana 2019 unu ye hye ndi ase 2020 yan buku nkwakire amanfo na start frefre esimeti fo ni bi no ni yan buku nkwasa 2018 ana 2019 na de wo start ya yan hwe materials cement dodo se na tumi ya single room yenhwe ne en calculating free ho ne yenhwe se 250 million ya wo kai enye abufuo na ade bo ya ewiase asomdwie se ne wo pe no ehia asomdwie ye me da na mada because me kan na me na bia ese me da ba be sei me kan ti prepare asomdwie for all you know nyankopon aboa young guy watumi aye wa wo de ti adenti na oba be bre be pre wen ka sanka ye enakura de anke ka se ye jai mama manfa but the jade abem ye jade enti na akofa sanse bu nyina ba mo me hwe na asomdwe mra go animu ho yikura mo kan o de mpa mo relax mo ho nyame moa enkonkonkonko beduru ba bi no se nyamo ama ho de kura na mde be ya mbetumi anya investors ya o mbetumi aba be som kura aba be sinikase ni nyina ya mo am dia eye ma no dia but because a man so bape we be kasa mempne na no ye bi ha Muslims emrantie kutukutu o na contractor abem contractor no what table ne so no body nsem maye asem no boys ne say wallahi nana Krobea kan tuo beto anase kan betwa ba ye kan asem ni wie ye no na wo ma sore nkronko nana me pa cha mpese me sre body fache na am se adai o se me cassette aminu apanyini we so say me so me cassette adan koya na I was very proud of myself sa asem a ye ka etuo beto emoja begu ni nyina etumi abafom ni ade anidie ba apanyini no a anidie se no na ye ma me papa dia ebindie ye mpanyimfo no sabi ye nya baller ya wonfo ye nidie ma ye nya baller so ade monfa ye nidie ma ye as a man mpanyimfo na mon ka say ye ne ye mementi mo amode mpeda mo take decision bia e ba ye oba tampanya no abetena mo kino onti machi o ma mo machi dom maame mu pia mo gotokusu ama no Shadrack akra o what to say ha nyame adom Dr. Dawood nyankopon nhira no wate amen in fact modwuma me say sa fija ase asem no me nyai kada enu abeba no da bia meduru bia meka kire se de ani ehunu na aso ate no eno na ano ne tekire madi hu adanse
mo bo adwuma wo Nyankopon ama mo duro amen ena wiye ifa yewura mu wo Dawood Herbal Hospital makache na kamu nsam kire yen but asenana my enchia tiefo ne ahwefo nyina na yami nyina ho yakọ because nene da kese de mo my Ghana said the ekoso bi ate no amemfo bi akra nse na Friday nso ye de enua bi nso kọ asasi so e wo no na obeshi obi ne e bi enu enwumre o date of birth no e you be date ena nyame aye ne nsache we se wunimu date of birth kra wo bisa wo be hu bada wo de be wudie bifo bi ani asase ebe ka kire debi ene kwan wo fa so akọ enti nyame hu ye mobo Dawood Herbal Hospital ye de nchia emobi a wo tie sabre na nyame nhia mo nso e wo adwuma pa amuguso amobo because Asem Bisi na mwammamu a eno nso akiri nsem koye bebre wi aso odo na ye eti said e modo odo ni nimde kwan so eboa yinuanom ne ebusuafo no na me nkoso enshaw ne production team na bibia nkoye Dr. Dawood so ochi obi a wotie na o ka chi obi ase yare de obi nka se yare mra na nso eba no wanyagidi etu anamon aba Dawood Herbal Hospital ama yahwel said the enua na wo kan na uhu enua na o na uhu na guy na ye kama oh in fact ultimate friend doctor oni din komo sa so doctor nyame nshao enye wa nke bia nka mapro o kan sa no usu na ya de ya obi tie ne ese oyare a ontu anamomra na Dawood Herbal Hospital na nyame ya adom na obedru nko ade a osi bia ma yaresa sure ena tete no said ye na hospitals ni nimde no so no na obi wu asabi wa mpro akra ye na nanom kra no kopem na dodo a ye de beye ena tete nro ni ye na nanom adware adi anum bia bepem ne a o mo da so te ase ye mranti ye mu bi ikoi enti abibidro ade a wo yusu eboa wo oba ye hospital ho abibidro krogin na ye de adwuma ade ba ko aye mani gi a me be opani ba ko aba ho na ni agi abroso ha wo de ba ye na ne prostrate ye papa no ma etie Utek FM sabre aya na efiri mfie aduanan num aduonum aduosia aduoson kono aya na mema ne bebre experiences ade no papa ne se catheter a ye passe hye be mum se obedwonso afamu no ye ni bi be se 3 years ni ye hye ni yi na osinipa odi ye ho adanse ye kire no eda wo bakra na ni tirimo ntene no esan se ye de ne mana de na kokọ hospital si bebre barade no still ye ya ni asa akwhye ni yi oba ya ye no tu aduru so no nim o se doctor hwe ni wie ye na oka de obegye no oba no sika na ehye no ho no na ebro de doctor so obegye no so na so esan so no pese o so ya de sa hwe nti no sika doctor kan o tuya kakra bi because ye ne so oje aduru no konom no wa hu hwe o ma bio se be ye o moka eso akra unim man ne kan no was say okonum aduru no to aso 3 days e ko se da bi then 2 weeks time oba da pem yenu na ye de man no de ba no obeyi ni kan nyina afri ho o se doctor aduru na boa mi o enne ye yi katita no ye pass ye na mfie miensa ni no akra ye treaty prostrate no be ma bi tie ye sabre sabi obema nwuye mpo na edasen ne ye de drobe na ahyem ena wunyini duru ba bi nso anije bi ani asase so eka duru ba bi anajo mpaso nkomo kakra de betwitwa ho akra o te kakra we na wada oba bi o te so e ja wafamu ada ka papa bi oba na kan nsem nyina wi o se doctor diabetes ne pressure ha me ne mum di kan hwe me mema se wan san when the best 7 to 8 years doctor say no luma na unfie o se hwe ehun hiame yeah enti beba bi a woti esabre daddy say o prostrate no o jonso twa no problem abam o call check up yes o prostrate ne mu abi enlargement anase hawa bam ya saw rubber enke chi brother wo de ba hospital ye be treat ya yi catheter no ebretie wa bi mu wa sebi obedwonso afili kama ade anigye ne se bema dwonso de no agu nsu awie na sebi wa proteduem anigye semba akono no barakra areho sem ne se prostrate no obi de abia to the extent so kan sa dwonso de na sebi ne ho nyina asai
ene me ba man ni agye OPD ho catch obia say Dr. Dawood the hospital ha wa bay the last stop powerful ono na edi adanse o say Dr. Meton o Meton ba bia me wono pa what ya say nti ye besre ya papa no ma 80 o Tech FM Asem Beba Dabi dwumadi sa wo ye bema na sa o prostrate no call hospital doctor say how abamu a me see ya sha raba krabra e be treat ye be yi good wo de ani mu abie o dwonso ade be hu ane se be ho nyina ase o ba ye be treat you good wo de no nso wo ti se dwonso de wo akra wo ko gina ho obechim na kakra bi na aba bo se na ya ase no ti se dwonso ne ta ho sa mpanimfo no na ya mfa wanko hospital ntem a na ekire nsem koye bebre na brebre ne ye de wo ko dru ho nso the first thing na doctors nim de ne nurses be ne se ye be pass catheter se be ya acid na ye dwonso no be fiu enti obi a wotie wo dwonso ho na wo ko gina so dwonso a wo cha ansa no wa dwonso oba Dr. Dawood be treat you good obemu we bibidro wa obe dwonso kama obe dwonso afili apurumu kama ama bibia da ho na fe ye wie nsu akra ya ma wadru efre no apagya eno ne ye for mema good yes be ma woti ase a obema nwu da eye yade ne ma be ma ho jojo sure diabetes ne pressure yi ye papa no ma ATA bebre enya diabetes mfie bebre pressure moja broso ama ne be ma jojo ofra obi fra na osu be ma pa na osu ye ka kire ne so onka na komanto ne yem no mrada would ba hospital yeah ye kire kwan na wo kuma se dweso okay ye wo abrosan akane na Metro FM yemu adwuma no e wo krapa ho no okay aye ben krapa go filling station okay Accra highway kwan no ho pe sure ye adwuma joda kosi memenda kwasi dade e homeda sure edema Dr. Dawood ne adwumaifo ni nyina enti baby obi ete o Tech FM bia no onfa ye number no Dr. Dawood ankasa number ni okay mu amutie adwumadi no e wa ama no ne abrochire baby a wo bia no de hia ne sa woni Dr. Bedi nkita ho o magana what a friend or 0244 88 64 37 0244 88 64 37 ofra doctor no bekasa ti be ma bia wo tie ye ne prostrate ho aba hawo on oba ye beboa no e bia na ne de enso nye prostrate but e bia na nem yare na e ha no obi bai na wedi best 68 years syphilis na di ni moja mu ono ananum to o se onka kan ni aba 51 years ache onso obi o ha ye de wo no ba no nim obi de ne nyɛ so no oba na konya empaso nhyiamu no nyae ye de wo na wo mu na ne maame ade no a transfer call no enti sa nipa no se wa hu ne ntamo a ebetima tena ne moja mu akopem da wo de bewu syphilis mu ebe di ni nya nso di ni nya ama mpanimfo no bebre na ma na o machia ni sisi ubisa na o se mi sisi ama obi wo na poso ne nan ni ne kotodwe na poso no akra eyawa a wote no syphilis mu na ewe no enti otie ana ba bia ote ye nka free bia no da wo de ba hospital say so ya brantie ababawa akokra abrewa wenye nam yare that the emfere bra hospital yeah oba wo ne doctor o secret ye confidential o ne doctor no pentem yeah ena eko wo de tu anamon bra ama guys ni bebre nana sisi amrantie na edura omo nam omo hwehwe pa ne se edura obenum ane be ma be yekese because bebre na no omo di nkomo se me be ma fon enu a me ba adwuma me sha guy ba kona wutumi se enye se me ka kire enso omra kra oni me di nkoma to the extent say o say doctor ade and the way aka na ka keteketi bio every yeah especially syphilis no ene ma obe ene friend of baba so candle eye wo cha na ehu be ma no enti be ma bi wo ho a wo hwe esisi anase wo tie wo Tech FM ono atimu se first size na nye sei net ena ehi be ma no na esan te wa ho oden ne so ehi nunu se ehi na ma emu agina se de na ete na anka no mpo de eye bara eti ahoden ne so enti ama bebre wo ho a wono maduru ansa na wetimi ne wo ba asema wo kan aka me akwa bi oni ge bi ko hia ye akwa yi de ne ho
ahyɛ ɔbaa yi ho ayeyɛ deɛ ɔbɛyɛ koraa ma ne ho asan ne da nkyɛn gɛɛ ne da hɔ hwɛ no ɔse na fa bɛhyɛ mu ɔse ma yɛwie o ɔse ma ɛho hwee nso o ayera wɔ mu ayera sɛbesɛbe na mu yadeɛ na hino ɛtumi ma ɛduru baabi koraa bɛɛma ɔho tumi sa no wote sɛ ɔho asa no but nhu aho sa no yɛnsuo biaa syphilis no ɛtumi ma bɛɛma ho sa no na wobɛhu sɛ mogya ɛna ɛba ɛna ɔbaa nso sɛ ɛtena so kyɛ a asane sɛ ɛsi wɔawoɔ ho kwan no ɛma bebree awoɔ ho nsɛm a yɛden ama wɔ mu ɛfa afiri nam yareɛ ɛtumi ma awodeɛ no ɔyɛ den ɔne bɛɛma no hyia mu nsuo no kɔ a na asan aba ɛtumi ma awodeɛ no mu hwane enti ɔne bɛɛma no bɛhyia ɔbɛfa afiri wobɛhu sɛ wohu deɛ ɛbɛyɛ na adeɛ no asɛe bebree no aba hospital hɔ a ɛma na ɛpa awoɔ no ɛmu dodoɔ na ɔbɛyɛ lab test no na infections ɛwɔ ne mu a ɛsi awoɔ no ho kwan but ɛba ne saa man nsuru Omra Dawood Eba Hospital Oba Dr. Dawood Dr. Kasim ne nurses ahodo ɛwɔ hɔ obiara bɛhwɛ kama yɛnya do to aduro so nye ka sɛ kɔbra de hia ne sɛ ɔbɛkɔ no asen aba na ɔba nso ani gye na ade bɛkɔ fie enti sɛ nam yare ayɛ ya wɔ paneɛ ba still ɛnkɔ ho atensan bi agu ho obi ti wa sɛ nkokodue bi ne nam ne ho o Phyllis ase mmoa bi ase ne ho tete no ɛhwe no etima osre ne ntamu no bon say ade na sisi wo sɛ pimples ɛnyɛ hene ɛno ɛnyɛ ya utitimu a bon say kwa na aba very dangerous ebetima mu wachi kasese no edu baabi ase yebum yaw ya osisi achi sei no nana edu baabi ase ye de blade bi na esuan osisi achi emu hwew sai ni paniti o take fm a on the on to anamomra ye di wie no abo number ne ma me bio me da say 0244 88 64 37 0244 88 64 37 ofra doctor no obekasa akra oba bi a wotie sabre woni be ma ware no matter the years on na tena woma onya gidie no mra Dawood Eba Hospital age oba sebi bibi nti yade ana bibi binti yeyi ne womb sebi yeyi na wode ana oba sebi wetwa bra says when you're 60 years now that so menstruate ya obewo yenim de eka ye ba afufuro no mu lady bi wa adwo oba be so hwe na wa wo triplets na unim Ghana fo edu ba bi a owo hwie no se obeba be ka se doctor but onam no di ye grofo no wadru akra ye kira kwan ni bi o wadwo so krapa faka be si kuma se fo wadwo so ka akre meet se obesu krapa metro fm Dr. Dawood number is 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Dawood ointment eni grache shedi what bia mo amu social media so no open Dawood ointment na eni ko pharmacy bi ben over the counter ene ne topa ne dem anfa bia 360 capsules. Thank you Dawood 360 capsules. Ene Dawood ointment baby to baby ya ye bia fa dre twitwi nom topa no okodom abere da bitin da se nanka what akra ndase pi nsom dase enenra jakwa amse nkromfo ni bi ba ho bunu ya wo kan akwade be woro bunu ni gu ya so saa na say ye duru jakwa ebi mu odu nyankopon sha arafo we eye shark ene ofri Dawood Herbal Hospital ewie wa ba besom onuada sani tu aramo woni doctor nkonkohia mompuni mpu na papa no obeboa wo ena we Volta Real Limited for nyankopon hia mo pa no onye mo kese me pa cho wutie me na wo pe woni a enimu nsuo tu a me pa cho enkochinchiri nko ba bia wate ba bia se fata se wo ba eye Volta Real Limited ye ni e wo mfidie no ye ni e wo anim difu enimu nsuo tu so wa man kwanchenfo bi kura betu na problem aba o de frɛ ye beba bi siesie ne kama fine pa de ama wo ye number eye 0244 299520 ena 0266 432210 na 3p garlic mixture no eye pi work natural health for onu wadru
Say aduro we baby a ton no bia no kona kasa wo petri pia ubenya bi. Secret ni natural garlic wom. Enti sa wono mo a eboa mamugya di afrusa ni wo dipadua mu. Enti mo a pressure ha mo cholesterol yese ye wosoro. Mo immune system na akofo manya dwuma yie. Mo apone mo aposo tumi kura honhono ka se duabo nso nye duabo onua clear brown fruit dipadua mu. Kope 3p garlic mixture. Oba misti ba kol na ke ba da ne ba. Eni ba bi eto no bi aso pe 3p. Ye number no eye 0248 92 8824 and 0201 000021 na kwadwo reko Royal Enterprise for onom na de reko heba mixture okurasi ni na duro no saa na dodo na afre no okurasi ni aduro no se wunya okurasi ni aduro bi na so no no a sisi yade away unipadua nyina yenti yade bobo menua ba o mensese ma atwa koko how pressure nie infection se tete wuntini mu twetwew amazeze kura kwabrane wa yemrampam kope okurasi ni aduro no bi reko heba mixture na no ba bi eto no bi akwa abenya bi oba uteke finfia na hwehwe agya ako a ubenya bi ato ye no manie unti bibi ase afre ye 0244 47 0067 na yenkasa abapa mo the biggest online shop in Ghana unia bra Google Play Store ana App Store download the app ni midwa abapa mo adie bia nipa da se ni hia nya da bia da se obakromu eto da bia make good use of wo Android phone na kita no ana wo iPhone na kita no download the abapa mo app no na wuram adie bia wo hia bia yes from crank to crank ye tombi o phone nye Android ya na se ID di bia yam yini bia je number free ye kan de open ye bono bonchi otua kan de famro why number ne ye 059 338 6133 and 059 339 1848 Eradi fie Heba Center ewo Kronumbo sie Red Park oniada sani se wode wo hoto Dr. Mankwa so a owotire ya eduro de yetire mu adwuma enti so yo bi a wanye ti yade bi pa no akwa enkwa woni papa no nhia wakote na mu yade bi etwe yade etete wo de hie bi stroke yade wuntiri mu twetwe wo pa wo nso ma waye mrempam wo se agbagba no wo befo ho wo de bra Kronumbo sie Red Park ho Ewurade fie Heba Center Dr. Mankwa abeje wo so ne number ye 0241 09 3915 and 0549 20 6633 na onyame wo ho Heba fo na de basenupa na ba utie me na wie yi a ya ma basenupa no ebi meo ye wo basa Heba capsules eye topa ye be ma utie mie wunya basa ibi no no mo a topa ye no ebe ma asumdua ba ofie sa watemase minua bai unzu nya basa Heba capsules yi ma wo a ebe ma hona aye de onso watemase okay ene ye nto aso se ye flu yade bi na daw so eba na fie gya adum konom basa ibi unsabuo munye be ma wu sis ni animu ani una ada ho infection se tatao basa Heba capsules edoni wadru ena basa Heba ointment nto abatan munkunnie asabra beko entosi ngu akwada de biu ahohye ntumi mesi akwada ne so pampers wo de bod na rashes ya ya akwada de to ho ebeko asram eni nsansa agi akwada na boso no ebeko opanyini kakaja ntumi nse wo boyure oseye entu ntumi nyiwa wam enipadua mu ya honam kankan wupie ne ye nye wate uye adwumaden no wabro nipadua mu ya oya yusi basa Heba ointment miemfa ntwetwe ebe ye ni nyina ade amawo ba bi etonu bi akwa abenya bi basa number eye 0244 267725 ofra obejeso ya Bolivia Enterprise wo sofoline alignment ya ne multi home ene di animhwe ewa alignment ho na ya the future life smart food ene ye de san yade vitamins ni minerals 23 na waduane mu amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ashemu matonjom bra be kire wo yade yemfa aduane aduro bi nkan yade ne be kode wo be kire ne be kire nuane ahodo nde yesese yade ma wate frɛ ye number ye 0246 01 0150 and 0242 878090 menya de ene de say maternity amount oba de akra fatu se say there in a way
asomdwe ba say they say they asomdwe no na ye hwehwe anopa kora na ye pe no na anopa no ye nya ya anka ye mfa ma ha se hya ase no na akoma no wo soro ani ade enti na ma ye de ba ne ye hwe ade bi krachi bia ne tiri mu po a wodi si dan no na nya bone ana wode koye tena mu no bia na nya bone meni na adwen mu enti na me yusu ne se bia no ena se si a maame nso so asem a ono nso eka ya enti enam so a abeduru ho a ase ya anuafo no nyina se maame no aye bibia obi nya bi da ana se wan kire do no ono nso so bia na nya bone se entinie krachi bia na adwen mu no wo ye se wo ye na se nia wo ka no onua mu nkuma mpo aba abefa fisi obi timi ya ade na odi ache onua ejama eduru ba bi o mo ka chen enama mpo enti bia no ono so adwen no na emom ni ekoba ya akoye se enhye ye bia ni ho no ma amene te ho a ne ye mbehye no omo nkasa ye bu na akotwe bibi kura aba se asem na timi atwetan ama na kokoto da enti die benti na ma mi ntina se ya enka na komantum yem se me nya ne omo ya obenya se ya adwen pa na omo de ye fize bia sida ene court ena sabre ya sha ase se asanya ba beduru se enti wo se maame ne kwan bi so o ma na ni bre ni wo hunu ba bi a ogina ansa ne se nyame beto ne sa afre na on tru sa afre no eno na krachi ka se ekoba ne se ontudi a obeje no 25,000 ana o ka ho asemi enso mfiti ase no na wo se sa anhyehyɛ ye wei eba ansa kora na ana mpo maame ne hunu ya oba fie wa obeka aye no nanka eye brewe o maame edan no masi oba de me dawda mu a enye hwe enti wodi maame mfie mienu maame mfie miensa maame mfie nan bi kura nka mfie num kura bi anka maame no wepene evite sa abrei wepira enti maame ni se menya adwuma me nkom enti wodi ye mompa ye mfie num enu mfie num de na me ho ato maame mfie num ni dunasa me ho nto me kura no a wodi be fa wodan bia anka maame no obeti ase o na ni etua mi sika maame anya sa de age se me wie me de hen fa na maame no fa na adwensie mini maame bi woso ame ono no ne dan no to full level na na obi aba osisi boso wo wia ebia mfie num mfie du maame no ono anto dan anwie da enso so se wasi ni fie ni nyina wie se mfie du na beso enti ebia wonya asante ase wo yi a enka ema nanso so emema ene mrantie ene wo mokoko ne kwan omfa so kan asem no ena ama na ba seye krachi die ya wo kan menim ne entira asase ne da wo kakraka nanso so ho kakra bi no enko na jinjina eje so kwahyehye ne de ende ono nko na nim o si bi tamfinfin na bi edam finfin o mehya ne sei na ye sei ya enti honom ena okoto hyeye ene de wo wono ankasa adwim ere na mama amene ba mama na adwim mu se ho ne to ane de so eni so akosi wo hode a enye na obefa ne prod ne bi bi anka bia ho no enko betimi anya toilet amba afu bi ahyem aye ne singing room de be ni bi na ze se wakwa akotoko ho enti se oye hwe enye ye enti ji se singing room no a straight na oba be ye enti adwen be na wo se ebeba maame tiri mu na ba ye na ema ne maame se odo wo mo ntemu a enye maame ne nko anu wo se wo kire do se de ase de ema ne nyina adwen aye wo mo se maame no na ze se no wo tutu jagumu a omo wo fie nyina se eyesa ye ntembe sei meteme maame de mbosumi bia me man 100 cedis kura no a onim se me maame no eniema bebre ene wo ho a nanka wo se ono mo so ye emo